Beba Dabi Kasiebo aboafo mobo ye pian yen amansam ne yetimi dia som eye perfect series books abusanfo wie bo mu kroye mu den nya agrokra ji yesin na ka to obuase ajatum se nwumi ye papa enu ti yemfa mo amofra no ma de sua wonsam no entumi enyina ye omo fiti nazi kosi JHS de hin na wo pe say English language award people history of Ghana Arami computing creative arts science and maths ni na de buso 50 basic one kosi JHS won sabeka bi afema photo to fi wade enumeracy language and literacy OWAP creative arts phonics computing any coloring and writing ni preschool books ahodo ni nyina dano abusuafo ebi wo perfect for akache ode no to nten JHS for tables ahodo past question books abo wo mama BC so no atre ne ye mmemmemme fofofo de ma mo nyina dano perfect series books for the no mpani4 agia tumwo afei wo mo wo mock exams eye penfo kuku dem wo mo setie terminal exams ana midterm exams na ba modern hwo che kwan e wo kuma se putu oja wo ben se one crown so dan so my first up wa homa ni eye 0243 29993 and 0540 755 Enei anonia no ya ba ko pe eno na ya ja to o ma ga na yimu ya obi enonom wedding ase obekọ no a na edesiefo ahoho eyi na so sa efidue no mu vital milk na obi enom efri se anu ni ewe no enuanu ahodro wo mu ma we kala sem bi animu ekoni padue no meboa enti da bia da me ka kire se enti sika nkoto yade na nsan so mfa sika enkokon yade no koba ne sa na tese wadi agu kopa vital milk anu ni bi eno na beboa ma pomode ho nsem agina ye efri se boa mofra pa sanso na boa mpanifo san se we no cafe nsem bi anim nu ahodo nso ahye mu ma vital milk na wono ma benya calcium wom na wanya omega 3 6 and 9 ni nyina bi wonom de vital milk na ahodo na badwaman so enti choco na ope obenya ope banana won sabeka strawberry ni wo hono sanso na soya milk drink no de aba vital milk champ na foforo kra de abeka ho abusua ebi ko ni padua ni mu a enioma ekon kan pa enti anonie bi a wo pe na de asom ahoho anonie bi a wo pe na de gufie hono no awie eye vital milk no ana e kanfo e de amawo abofo wie wo mo boye nie anensem ye de beso midin enoba afia aboaje wa mene abrewa ba kofichu mesi ensem ni Asem Beba Dabi abusafo asame de anya bo ye sase de African pomponi mantem bro na ofane se adenta na enkane MPP parliamentary aspirants ayewura Alfred ababi okumi dodo na abone mrane adenta kumi ene enopa ya amanebo abetodwa ekyemu se nipa bia wo susu se wodun odwuma na wo free National Intelligence Bureau NIB abowra ni fie ma ne omakwakwa tase ne sabesi anya asem kweto kura ene eba ye twetwefo pani de ma MPP amanyoko no Ru Jackson Fripon kodua ukwo ni Facebook handle no so awakruche de agu ho kyese si adi be se duanu anegu Owura Kumi fie no nti ene nipa ma wo honya ha na otimi kwaje wo pani no wo de no to nti amra se badwani de ma de se wo mensia South na na je bafo wo no so ekruche bia wo ba manese wo no kura de adenta Kumi ono atwefo fra na na je se wo ba mane kyese wonya ne tie se NI before epe no akyere no afi ekwa Vincent asefua wono so e de ato don ye mrase badwani de ma de se ewo otafo abato pesua so etese we de rambo sapa o onam de akwakota se Owura adenta Kumi no na amafo beka ya nansemu ebeto odwa anase adenta Kumi kriche krata tententen edi komo mampani John Dramani Mahama wo ba mane se abadwe kwa mampani atie se Chief Justice Mami Gertrude Tokonu nensam no so obekwa anase wonko wonhwehwe mu no ebeye kwa mampani sa abadwa kwa no wontu na no wo chem se ewo mebosu me ne de atoso erunum ene wono ankasa ne ne ya gani ewon krapompuni mantem restaurant bi ehu se eye Supreme Court ajudge for makum yensa a wo mudi dwuma ewo ho wo mote ho atese emu mienu aka badweko mampani ate no ho na se wo mo kasa dia fa Chief Justice Mami Gertrude Tokonum na yidie ne eho ensam no eho
nenu ti ana eye adete kumi eche se saa de kwa so no entwe ye enu to mampani entu saa begyekuo no enwanie wosi su picture se wo wadanse wo ho a wonya kukuduo de saa mpanifo ni beto dwa no oba mane se Justice Gabriel Scott Waman wono aka ho bi wono eye dwomtreni de ma eye committee waka ho Justice Samuel Kwame Adibu Asiedu ka ho bi ana Justice Yoni Kulendi nano ana mafo to say ebia sansem ye opani de beto dwa ne petition de kwama mampani eno na aka ho bia ma ene anopeya agina so ma anai before sabi wakwoto se ne so a wo mo ataseni eno ti ene ensusuan ne behu ba bia wode bode hunu no ebe kwakwakofa na sembeto odwane maame a kire se ene nani mutua ene no wo mo ataseni ba no nana ama owusu wajebre ne adaje ne central fa bonkoma wache mu sei e de akire Identity kumi amafai ya ahumachin pasa be 520 ana oyifo boys me ni buy so me slide before na me slide before dem let me know makata na bibi ni a o makata mi da me gate na no na hu se ba ko awo me oti omra no mobile afi police ni ba ko na me hu no maka no esi shatari different one mako 8 enti bi ombuka na me so munya abusem pe say identity to me brother pen me bansa omuti de bi egbo wura me de mo kwa me ni wo machi ku wura me de eno so sa gate na no omu wo me tem gate na no ana identity to me e gate no enti so na na ire asimo say onka yen so oba no chatari aba na no so mu di etu esti gate no mama mark da ho ti ku ame no ko ebudo ba akwa safane do eyi ni ba etu anto omo di tuo no to epem akwane to on fetuo ni yeden emu gate no ana so mu gate nsa na yire ne nyem won kontren ntama ga ne craft ahwe obi openfo performance so ko biye na woni eti yes ana sit on tutuo no ana otwe oba ne ndimrika no akopim from mama ni yefu na say o mention se say de ne ko hospital wa densa o man chire che ndi o ma to enko no mu ti de bi yenko o mu ko paye ni atibi yesu ni baby ko ansana ba ko ka se BN9 na yese wadu wa ase baby ko wo ono ni baby o wo kra 530 ya Nibuta temperature ugundi seme biye ni wa opini semu pa yenko esa na me mission na itu ba ko pe na eti ya enipa me no nekuta tu police ni ne de na o hye we no Asem na o hye coat gusu no onu nekuta tu onu tieta na adi tu ni pem gate no mark da ho ti ya me no ka so ebi pe ya hye ya ko be ti tu abodan ma di asamaba me so o mo metra se kra o mo nten no obeba o nwane nko be bia ye me ba no nwane nko be bia o mo entiase ana me gira me gate ana o masa wo me ana o mo di bo ra dem ho o mo se aba nti amana dua o be bi dem de be si dia ye fa si da me rage aye mo hisia ni ajo na ni ho sa ko bo agbe no nti me fe o mo se o be so ya be fi si ana ye hwe ne a wo chia na ye fe si e di e chire ko ni a ni tie ana o be ka tell me say when I'm catching say yeah normally on institute hu nchemi ya no na me kasa ka ayi we to that is asem ni bi okay no bi e no na akofa asem aba no ye na free so no e no na so we no mu fiti na nsa na so bi we na no ade na ye we so oba ye no sa o te say ye se pressure control o te hu ye na te se no hu so ana me so ma na come amra from na me kwa me pressure akosu ni se why institute mu pa abusuafo adante kumi ono akasa ne maame nanama owusu ene wono maame chese nani ehu bibia ne nkyeremu anode maayen ya to ansem no so na ye ko efutu ekropon mu eno ewo mfimfin mantam no emu na abusua asem wasi wo ho no ani nyan papa University of Education Winneba emu ena panyini wodi ne juma Professor Amedeke wo ye kyerɛkyerɛ ni ne chemistry department ho ena pani edi ne juma na wotwe ya mu ne beto dwa sɛ wo papani kwan bia so wo hu no eno kan ho bi ema nuanom a wone wo mu nyina di juma ewo suapon mu e de asɛm no kɔdan aposifo eno enam so ma aposifo nso ebowura ne fie
na sɛ wɔn ma wura fie hɔ no mo de a ɛne atiefoɔ mo nka yɛn ho na yɛn di aposifoɔ n'akyi ne nyina yɛn wura fie hɔ bi enti deɛ ɔbɛyɛ ne sɛ ɔbɛba tech 102.9 ɛwɔ Facebook hɔ no mo radio TV na wo de wani edi mfoni ne videos ahodoɔ n'akyi na wobɛhunu sɛ ne asɛm no ɛte ankasa ɛne nyan papa ɛbra aposifoɔ wura fie hɔ no mo no na ɔkyerɛ sɛ wɔhunu sɛ mmogya bi asosɔ ɛdɛm hɔ no ma bɛsa na mo bɛsa duonu enum ɛdi free ne dan no ɛkɔ abɔnten saa enti wɔn mu di mogya n'akyi ɛna okohunu sɛ wabɔ kofie na kofie na wabɔ no wenya bayere deɛ efiri sɛ na kofie no ɛso paa ɛna nam so ma aposifoɔ dwirigyiriɛ akodum pampanso bi sɛ ɔpani a yɛhwehwɛ no a yɛhunu na mu ana hyɛ hɔ yi wɔn mu yɛ mu ne di pie ya yɛtwa ne mene mu saa na ne mene mu a yɛtwa na nso hɔ no a wɔnya botra paa ne yam na ne yam a wɔpaa yɛ no nso ɛne ne yam nneɔma nyinaa wayi aduane a wɔdi na da ne nyinaa ka ho bi wayi bibia nso no tiatia ne tenten nyinaa wayi di aka ho ansa na ɔde panyini no ɛhyɛ fam hɔ na no na postifo hwehwɛ mu ahodoɔ a wɔyɛ kyerɛ sɛ enipa bi a wɔne papa ya na tifie wɔ mu susu sɛ wɔno anenam ne so ma saa bɔnefo sɛm yi esi ya wɔkyerɛ krache no na ebra wɔkyerɛ no papa ne phone so mienu Samsung ne nyinaa wonya firi krache ne ho ene laptop ka ho bi papa ne TV abɔne dem a ɔde jeji nani 50 inches ɛno nso watabiri ɛna afei ne car keys Toyota Fortuner krache no kan ne nyinaa ka ne ho bia wɔnom ɛgye saa ne ɔma ne nyinaa sɛ bere de wɔ posifo nsɛm bua ɛma nhwehwɛmu ahodoɔ akɔso na yɛnse ntwani kofi wadi asɛm akyi a wɔne adansefo wɔ ho abɔnkɔmɔ no ato yɛn krai Sisi aburo kata mi gba lecture ni fie enum sisi a ewo jahaz no ebe ni ba Futu municipality na sabia mi gina jahaz no betimi aka se lectures pa na omo ti ati tante omo dodo na to ase omo ti fie mi fie ene omo ti lectures ni be betia but ana new site na ohe lecture professor Amadeka fie na mi twa ne mfoni achewa almost 1 acre of plot 1 acre and da wasi ni da kama aso no first wall and ode sa security way CB abusu na omo che se ene da no sa so omo hwe na omo hu no na according to police also che se this is the first time aponfo attack papa yi awo ni fie na we alu ko aso na tiri na hanu sai new site ni de bia na joa na akwamukafo ne de babonfo abete hanu sei e jena se onu ko tiri no kuta ka ni tro du hanu sei o si from ne do bia ne door and the gate main gate and say owuram wi a na akodo o che the first from di ka ba attack ko ne pressure aba ne ho de as na ne eden engineer nsa ko mu twa ne nsa ko promote nsa no de nsa no last one no dia ye kwa crash che de ka ko to no ha correct eno na o mu kai enti eno ko fa wo ye security now security work use ko fa to ya begu so and say and da on ba ya mo papa ya and pomo re na mu tana abantie bi on che say o fija the community no e convert and am say what tell lectures na o say o mu ba feel late and the names of Pekaka won ho pesika and names of better but over lecture ni feel so anim one say no so no e ho fukaka and direct opposite domu bi obi abanti ni nimtri bi so e ho no say ano by street light ba ko e bo papa ni fie gate ano but main gate is light all there but all the street light about you say and say o be fie a ni pano o better hand me say ya dey papa ni fie gate na no and ofa ho wa and owura and ne papa no and ye crack no dey ade board tirim paw obi o twa na mini twani o twa na mini se de twa po nche awie asa bamna de oyi ni so kra de gu roba bag mu penifo ba ko a jahaze na no penifo no ohini nia na kiriba professor do body no ni police go to a ayo mo de agu no ati wo ku na twa na mini ayi ni oyi ni so ayi ni so no de agu adem de mini so do ko kalo mu twani fitie the body no na oya wakoba ho de na akoba ho o de any white on akoba ho to amno no ina shim no we na wa papa ni jacket no nankasa wa che no the papa ni phone na on the papa ni corner side na the whole aim was so mystery because between onuna papa no so what expired between them you can't explain but all what we know is abra o mobile no o moto no na so papa na to kwan na papa so on share home no and so forth in the abra fi about was stressing no after you confess the police can even tell you more the onuna okunu na kunu no okosie no ni bury behind the finish no see two man on see no obu papa ni name
One name on I share on of sin. China me now a gene and son what I share Robert different. You know, he knows what you want to do. Oh, yes, about 27 years, 25, 26, 27. Yes, but that's coming. So I couldn't matter. Oh, just of recent, one a gene phone or the to count a gene phone. A gene phone. One way to put one about any other you know, Chinese last time I was telling you, I know, that's what I know. So one was looking for a person who don't know about the so on Sunday, maybe no, you right, Mama, but I only not do to I don't but what's in the way now, personally, I'm not going to explain better. I'm a police volunteer, son of the officer to pay. But what the rest of education pending for the 1 or 2 I'm a computer or chemistry department. The rest of education, chemistry department, as is there, and for Professor Pa, and the conference. Theater. Abusia emu ya o oba otek Facebook on na behwe obi papa nimunyamfo pa sa woda hoyi na ex convict wotumi age ne nkwa afri ne nsa jini yamu ne ma atwa ne ti emu ya pa ene areho akame mintumi ne dikese media yamu konku ba ko pe na yento ansem ne so asem ya ka ho bi ena ye kyerese yentumi ne adansefo no nko amonkomo e wo se ye kwa posifo nso na ase na ye hunu sene enioma konhwehwemu enimu enioma ahodo ena wo mo nso ene ye bonkomo we na krachia ne ya kye na osusu so wona di sa abone fosem no aposifo nso toto wo no nso ano momientie se na ono nso kan ne nsem Professor our university has a no here and a panel in the after the professors are coming as police could feel of the coffee fair was and you know you share and a 12 hours the same and a player Sanko would be call on the experience from could see and possibly in India for medical accident and class of a panel you call me who was the work of a fee just from the Ashako. No engineer who say, or not, and I say, no, and I say, he said, if we are women of men, I was saying, no, the apprentice and power. Into any way, and I tell you, and according to me, I said, oh, baby, Pamata, the power down is my against it. Into the Sasaway, the boy origin for Amani, almost 15 boys, better than our police Amani, into the original crowd. You can't see me now, so by the kind of it's in anybody of the free. That's what the taxi for you. If you're about to car near white, can't done a white. What's a taxi? Toyota. One of better garage, yes or no? Garage, yes, when I'm two. When you be the coach, okay. That's not two. You see, I say, chef, you see, I will be touching you. I get to know you about this and so we see the future. One, I don't know better. Let me say, because in what I say, I then I will go to the governor. Not laptop in the keys in the post. Laptop, laptop and I'm for nothing. Papa. And do one at the mouth. What do I like I say, okay, and I can't why are they so my laptop? Okay, and then I catch it. Now, who's the kind of normal one at the mouth? Oh, no. And remember, okay, it's not anyone okay. You sell normal one, but someone can talk on content. I can't normal woman to mention ye, no, or Baba. You want one can't just any 1, 2, 3, but what's just anyone who KB. The can make no Abusia, we a posy for any crutchia or sus or no idea bonnet for some commodie. Car near carbon or say Toyota. Na then a key in a laptop libido or so no at the mammy or some interest ye. A yara horse empire see one 15 man tam no emu.
yɛbɛkɔ so ne ani adi akyire de bɛfiri mu aba yɛbɛsan ba ne de abɛsɔ mo abusafo yɛ nyina wɔ hosɛm yi so ne nsɛm no nyina da yɛm fancy samfo ɛyɔfa John entry bosi akolabo na bɛde kyerɛ na na apia sa akɔde Samuel kwakɔtɔ amu nyina yɛ bibua ne nsɛm no yɛde bɛsom yɛ no yɛ mienu midin enoba afia aboagyewa mene abrewa ba kofi twumasi akra to asomai apomodin mapade eno ne hepa plus mixture apomodin mapade eno ne hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Anne, say, and I'm sorry, who be the same wife, you know, you're tested positive. Ah, ya no bieno. Say a cool malaria morning, yina. I'm yina negative. Adia, one my way, Hepa Plus Mixer, and what do you swabba? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, I fear, one more tour, and one meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plus mox mixer, one nomono, two malaria and asakura. And yes, I dear Kuhu doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for a battle more manufo and Quadawan in Field in Nunca. Our pharmacist in her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, mamma, go to be mamma, mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. At tomorrow, dear. Jai. No, dear, name D4 and a chair or woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English. A free basic 1. Equasi junior high school. Near Bane combined store. Or when you English nom and maths nom. Me say. Books to be anywhere. Perfect series. NB. Na GS. And Naka. And so I'm approver. Into a battle pian kotobi maneba. Hey. And that's a way dear. So could be crab to me. I could chew. I could tongue. How many students? Na and look ready. What tape one say. We almost have certain mock exams. Terminal exams. And a midterm exams. At the master school. A here one more. At to form put to a station. And crying down so mine. First up. And your mom by beer. Your tonto books beer. For 0243 2999 38 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomodin mapade eno ne hepa plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa Plus mixer. To malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer. Enya dwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Abusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. Hey, she, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And there also we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apem for abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDAG Jordan Kratwayatu. Odofo, mama mi se wasembio. Da ben na ope brese. Okohwe onipadua mu. Se de onipadua na kwa na ho odin sitie. Obrabo, osa, cholesterol anasa de dudu ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre. May comfort by Grace Medical Center the amount say and jemu bia bramian chain my yen shemau car cry a day quiet day bampo e brano ye de coffee tem correse bibia de ye na ye nipadua ye de ne kwode ne ba but motia say obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hunentem yetimi asra no by Grace Medical Center e wo Kumasi Breman DVL and Nchen Pe or Sekojo area wa BB and Yamien Kasa 0244 97 68 05 BO 0244 97 68 05.
setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi o, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu mugruhura, ayeye ne na asienka. Dise nyuma obia ni nyuma, nyuma ne doso. Nanso, di odi amenipa no, eno na wede, ohweso, edibigi. Otek, nyame ma wonyuma no, enkoso. Openya wo pie adwuma no, enkoso. Nyinkyere, enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemu adwuma wo mu nyina da papa ma wo ahoɔden ahoɔden no omo dia eni se ame no kasa no pɛi enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrane hu hwibio pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tutuo nso omo mpa aba omo da so busua ɛyɛ wadwuma papa wo yɛ ne kyɛnse ya kan sha yi ni na asiyan kan bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi oteki mo wonyi nkire ne duma ni ntumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika e ye futu sema yo ne ya ne ya ne kire wo mu gu eni mase nya sa no mo tie wo mu ka se aduma na mo ye no emra wo mu obi eni mase ne mo ye yo kata ye ne ya na mo papa nka wo mo ho free sabre do hwiri kopum bra odu obia bekọ wodi baba betena se a se de be ya on be hihie na bibia to ye no awurade wa ho odin ntumi no enhye wo manya kokuduro emfanya kopum bra wa obi woni mu nyamo adum ni amen amen. Ova Krobea mpacho, good afternoon. Krobea na mishiraw na mintu wonkwam ene dwumadi a wudi sede wosi ya ma Asante mali Ghana man. Krobea na mishiraw na memma wunyini nche Nyankopɔn ma wuni nche nyame ma wasefo nyinaa nyini nche. Krobea mera ho na nyame yiwu ma ye se nyame yiwu ma ye se pepoye hwe program yi mo ye na wie afa abrante die hwe papa no namba bia watima yi sa 30 million dia ma no mi bu se hwan na betima yesa hwan na betima yi bibia tise ni nyina e Krobea waiwu o papa wo ye ahomobro ni nema wo ye no eno na ato obi akoma so ama wo yi betise kande hwan mi amenu kase mi nibio mi raho masu awie matini so awie na me no kase nti de me ka chen so nyame hirawo nyame ntu wonkwam enja yeda papa ya de wo ye na da obekasa wabre no wa hwe asada no na wawie baba nse faso bi ama nti me sirawo enkase ma breda koso ye nyame be hirawo mitie obi biara wo studium ho nyame hirawo wate. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mene sala papa me kasafira nyaso baba. Meso ma yena de ma odi na busua oboso ho akire mo kama man ho abase fom eni otrimo odin. Nya mitrimu na eden. Mitrimu nya den. Me wa memia ohun se me kwa odi se me nipa bonini. But o ben me a na ba hu se me suba sitie. 1 me mpasisie. 2 me mpenkwase asem. 3 me mpa obi yere. 4 why did I have family sango kan me mpa obi bia de mom o mo wani etre wani nton de ya meso mo hu se e wi ase ton kan do kuna e gimako enti amanfo a e ma wono mo ano tra amanfo no tumi pa adi e de ye won. Yes. Na won so akosia obi mattress na o mu obi wi wo so send e ya o. O kru dia no aya dey. Wa ri mi wo so adia wo. Enti ani ono nso dia no be dey. Do nyame na me fani agro kra. O be dey. Ni papa me gusu kra we nya ta me gusu kra we. Agosia. Nana. Unim do kamen nya ne hwe. Hama no fire no.
nipa na opata esi jeje bakunya wenya ogina mfimfini nipa na ye so otwene ho na no sete ade mi anso obeto ade ne de damaji mani ko minim do timi ye opeso se me life o wi asikrampo chese be oba bi ampemi o se me krampo na afono me se oje menene ntamu no twe na obi tene ba bi na se oba bi be wa amedia e na obedamaji me obedi medam samum na opeso ye me peso obomani baako minim do timi ye nti oye sa anu a wenti man to na hu se ko to abome be fo Asunte ma damaji me misisi ye na me ye na me so ne nsa na me ji hama nti ne won peso be jem nti me ye hama ne se jem na hama no ano no fa ne nan enim ni kotodwe enim on se me ye ne sei jem ne fa ne kotodwe hu ya ne se opagya nei ne skating sei na ne ha no awotre me kura me yam hye me se ama waya am wo plan waya am me plow because me plan say that se iron se me de hye no on the ntronko a me sama o sika se 35 million don't go into my house to stay again, so take the 35 million to hire another. You chop that money, you going to still stay in my house. I don't care because of my babies. Stay. By you don't like me on the house. Me ba house wa now di matem say obey de ofia if you dey opa be ma habiem hu an hokrampo e me tan. They say I don't care. Mom talk to me. Enti wa hu say e mema ba wo yere. Omo ba no ho. Ofa mpana. Wa hu bi. Ma hu 3 times physically. 3 times. Asan wo ya wo kana no ya no. Mi donya me salami ye. Ne me maami a wada fom. Uti nkanya abotre na menya na medwene nsam bebre ho. Nka me ku nipa. Away. I want them when I'm calling no. Ono be man ada for it. E no kwa koto dwane abra be ma no. Nti ukoto be. E no me koto be ma no. Nsuo ne bucket ne pankase. E dia si ho no no. E no de ntoma sesa fom ho. Dwaye ni dem ho. Dan no se dan ketua bi. E no be ma na amanagi no ho adwale no ho dem ho. E pepa no ho. I the bounce up and also atena mattress no so. E sire nku. Bibi na de me ko ho se nka me ko hwe nkara me ko duru nkara no abonte. Me ko duru yana na veranda no gate no. Omatum unlock and me piano me wura ho na me dem ho na me biese na be ma ne te ho no mo ene ne bossa pant naked ntu ye dey ena me nya bo tre gina ho no na menti ase me nim de chese me hu de me ye me ho chese control me ho ankasa ena me bisa be ma no o start di tro se o no ofiri kropon ha o hu se be ma ne te ho ene ne bossa pant ne bibia naked o srenku ama tres no so ne ma nyina ada ho ena nsoro ne bucket ne pan ne nyina ne ono to ana wa bie kata so se nkanso ni petina kan gusu no ne nyina do na me fa ntoma ese na me hwe na me sade to afide me so to ki se dem ho sum ka horo na me afide na me hwe dem ho na me hwe na be man datam na be man so sore e gin hono na me bisa na question sa o be ka cheme so ya bunni o firi he o se o firi bonchi o firi bonchi na de o ba dem ha sisia no o se an o ba na o ya na danfo e no no be adwuma ana a se o ba be gal na me se o ba gale ntu be gale no abonten ho gale ni ho e na dem ha so gale bia ni ha ena dem ha ena ugina managi pan num masa na mo ni problem ina ye ma onya kwenya oba wa bonten oba me bola even akropon ya betena area ba ko ayete ofa ma me ensa mi donyame oba mo fa echire we na oto hosa no oboa no ho be fu obi a o area obi a mpa na asem tro na otwa me mentro obi onti nkyere me o dia me girlfriend me waru biem what do you baby a open fa ko medi what this can you know me the plot sika sasis kan nyina wadi nyina yi amedi wala de because komba bia ni sasis we onu adwane na wafa dwane onu ade achi na wasa kohwe agu we ondi dwane ade achi so ondi so plus you ready me chese onu adwane na ade achi ya no wakohwe no wano foforo obeba ye ni nsem odija ni sister se me nya oba ye wale me malam no ya ifro no se me di sika no e ya prema nsem Papa we not one 102.9 FM. What me ni busuafo nyina se me ni na busuafo nyina ye free. Na se me ma sole na ma san ba ho se wale me. Me ni ye nwale ne nwale china. Na asan we ya ka no busuafo no omo hwe nipa omo ndwene. Me na be ka asem na omo fa e bi. Nipa no ka wo adasa wo de wo ye. De ye wo ha wo ye no. Sa me kire na menya. Omo de omo hu. Wo nanu oto ho a obukwa ko no eduru ewu. Ase papa ya o kasa na nimi samenya papa no hwemia o tehu se memenye enye wo de wo be ka no na busuafo no samenya
Oma be kire be say. Setting a trend that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Me ne ko campus me bra no so ka hye me chen sister bema wanya 40 years awon wale o problem uswa enware no de bia me kan asem we me bra no hu an ohun de ewo wo mu my dear ya abrabo mu nyom baako iriwa kai bele na yiriwa Garabana Pampango Masuya Nero ya Panawa Yabele na Bama OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Bele sera no kalaya Bele na ina bama Hotak FM Bele na ina bama kalam Bianye Adodo manoro Kai Bianye Alupila ya pancha kona bala wakadugu alupila ya pancha kona bala wakadugu sa Hotak Kai. OTEC 102.9 FM. Alupila ya pancha kona bala wakadugu alupila ya pancha kona bala wakadugu sa Sanzina Deba kera malama ya Nerodi suguri Anabila wa Agazomano ya Abilebano ya Duma kaliano Mie ambano Otega FM OTEC 102.9 FM. Mie ambano Mie ambano Pia na lupre nya pancha na no so ye na lupre nya pancha obeda no akwa gadugu ni asam Bianye
okay awia yi odomanko banyame ayeye enka wudin awia yi odomanko banyame enase nkamfo ene ntontom ene edema udin kronkron no adofo ne adehye awiabrei momayema yenho ye hyiehia momayema yenho ha yema yenho akwaba emfamra otek 102.9 FM so ene eye fiada asedanka erade nyankropon so odi na fie enso afem yen ene eye busumi yi ne da etoso aduonum yenza emfimpinu ne aduonum nummu ene ewi ene wiei yasan hia bio ne de Asem Beba Dabi dwumadie no ene de ba besom dwumadie ayedie da biara da wa afidie so asem krope ne yeka yesi yedisua de ebrekro na amu ne yede kire yenho nso ade enu nti ene wiei a yehie nokre moma yense yenho se ye ba besua de ebrekro na amu ne yebe kire yenho nso ade ewa afidikasie yi so na dwumadie yi ye live ewa yen social media handles ne so say ye Facebook ana YouTube na obeba hwehwe Otek 102.9 FM say ye Facebook ana YouTube na obeba hwehwe Otek 102.9 FM na hwehwe na so huna wadama eya ahye ma wunianum nya adesua ne adekire dwumadie no bintie ma wonom enya binsonhwe ewo timeline ebrekro na amu na awie wadwenkyire bi a wowodo ode betum amame ewo afidie ne so meje mekan am obi biara nso ate wo nso wonka enne se ye Facebook ne so na wo ba o comment ho hia enti wo beba comment section ho na wo de aba betum amame meje akan ena se wo ba YouTube ne nso so a o comment nso ho hia enu nti wo beba YouTube comment section ne nso so wo de betum amame meje na makan na emom se ye YouTube ne so a copy link no fama wunua unua mfama ninua na yenyina yenya abotre yenya daje yentie yenho na sebe yenkyere adwen ewon nsem ahodo a bade ho na yehunu de sese yeyo ene de sese yeka enei se ye Facebook ne so de a ende anya link na wo copy o share na wunianum wanya bi atie nya bi ahwe ene se wo ba Facebook ne so amanfo wo so saara nso na ba YouTube ne nso so a amanfo wo so ya yahodo na ade hie free ena yenyina ya behia se ye funu kromu ade na ye ba besua de akere ye ho nso ade enei ye wo be love radio for uko Spain mainumu a onomo abade mu abiebiem ena wi Spain for a monitor show ni nyina nyankopon hira mo ena wo ko Sky FM so ewo Columbus Ohio United States of America bruchimani mu a onomo nso abade mu abiebiem dwumadie ni twagu ewo wonom nso afidie ne so ene oba Kings Radio eno so ni TV o Paris France bruchimani mu ena wi those of you monitoring us from France nyina no nyankopon hira mo onyamo kese na onto monkwanem ene ye wo dache hima radio wo Denmark ye wo Rakus FM wo Belgium ye wo Sahara Radio se wuko UK mani mu a onomo faye GN Radio eno so wo London hwa Patmark Radio Abawa Radio Amansan FM Breni Radio ena afei adehia onomo so abode mu abiebiem wo wonom information centers so ena wiamu nyina ma mo piafo yeda mo ase eburu se mo nso mo afidie no da na mo tie yen na mo hwe yen ena wiei se wo nso fie speakers akasiem wadwuma bi a wowom ompotem a wowo wo ka bi a wotim baabi biara a wowo a utie yen na wiei nyina no yemamu nyina afihyiapa yeda mo ase nso se afidie no da na mo tie yen na mo san so ehwe yen ena wiei mo somfo Krobea nana Yaw Asante nie ena wiei me no wahia na yahia yi nokre ye ba besom oba de achia me awiei akwaba ya ija akra ho te sei nyankopon adom ho ye pa na nso so adom krona ye de nyankopon wase me so me ho den ye de nyankopon wase na ye fiada all go too soon ya san hia bio e wo fiada mu na edru sa da yi a
ne fie emu nsɛm dɔɔso na yɛ 23 kura sei no deɛ awadeɛ wom ɛyɛ ebi anigyeɛ sɛbesɛbe yɛka ne sɛ yie no obi nso na kwantui a wɔde ba wiase ahyaseɛ ɛyɛ ɔkyena kyerɛ sɛ ne maame ne ne papa ɛbɛwade sɛ bɛrima ebenya certificate ɛwɔ ɔbaa ne ho enti so ɔpɛ so ɔnyem no a otumi nyem no ntɛntɛm bere a wanyem no no wakɔfa obi a ɔde ne ba wiase enti obi na brabɔ ahyaseɛ ne wiase akwantuo egyina kyina akwantuo no yɛ mienu baako ɛyɛ kyina Ghana ha yi adeɛ ewom ne sɛ memene da awadeɛ deɛ yɛmfa ni agorɔ memene da awadeɛ deɛ yɛ pɛpaa enti sɛ yɛbɛhyehyɛ ato so sɛ dɛn koraa no a memene da awadeɛ deɛ yɛmfa ni agorɔ saa bere yi a mene wo ka sɛ nhyehyɛ gu akwam wo bi bobɔbɔ ne ntaabo de ne pictures bobɔbɔ so ɛyɛ memene da awadeɛ wɔde ne invitation ahodoɔ wɔde ne nam wɔkyekyɛ de ma adɔfoɔ ɛnom ne ade wɔnom ɛtan no deɛ hu pɛ akoa wei watumi awade ɛyɛ memene da awadeɛ deɛ ɛbɛyɛ biara no ɛbɛkɔ so MC foɔ te sɛ agya kwa me ne wɔbɔ adeɛ kyea me obi bɛkɔmete ɔmbɛyɛ ho adwuma ɛyɛ memene da awadeɛ saa brɛ no muntie empena twe nko ɛna awadeɛ nko wo deɛ sɛ bɛrima wo ne ɔbaa koraa te da kurom na sɛbesɛbe wo ne na wo sɛ deɛ wo de ada wo bɛkɔ akɔtua ne tiradeɛ ɛde na ma na busua no saa da ne nko mo saa deɛ wei wa wo nkyɛke ye no wo de kyɛke sɛ deɛ make me wo a mo a mafiri mu afi na mo ayɛ bi da no mo amudi ho adanseɛ ɔbaa no na wo nware no no ɛno wɔ hɔ ebi kura wo ne na wo ɛno wɔ hɔ ada wo betua ne tiradeɛ no ayɛ sɛ wa step from one place to another enti saa da no ɛno nso nko ɛne sɛ ne feeling no teɛ deɛ make matemase ɛyɛ obi nso akwantua a wɔde ba ewiase ahyɛseɛ ɛne saa da no enti mu a ɛkyina mo nso mo hyɛ aseɛ na mo de obi afiri baabi ɛde na ba owie yi ase no mo nyinaa da mo ase yɛkyeakyea mo ntɔnkɔ so yɛtaa mo akyi saa memene da koro yi nso ɛyɛ obi akwantu foforɔ obi firi baabi ba owie yi ase no obi nso firi owie yi ase akɔ baabi foforɔ ya saa beaeɛ no wote asi onkɔ hɔ da wote asi unhunu hɔ da wote asi unnim sɛdeɛ hɔ teɛ kyerɛ sɛ wo ba bibia ni hɔ nom a wobɛkae na wode aba woba no empty headed hwinim deɛ wa asase so na abɛsan abɛfa enti saa memene da koro ya nso ɛyɛ obi akwantu foforɔ ya wɔno nso tuo enti deɛ monhwɛ sɛ yɛ yi a yɛka sɛ ɔfa yakoyi na kɔto ba this time ɔda fam hɔ yɛde na bea hɔ adentia botaye no ne sɛ fridge a yɛde ne kɔhyɛ mu no as brog no ɛbɛ waawai enti wobɛkɔ mɔkyere no nsuo firi obi ani ase epie firi nanum ɛne nasum baabi a tokuro da wɔ nipadua no mu biara no epiepie na ɛnane adentia yankoyi na nto hɔ ntɛm a mansuo no anane nane a sɛ yɛde ne ba bɛto mpa so de da no a ne funu nyɛ fɛ saa deɛ wei a meken sɛ meboa mo nka enti saa bere na fie yakoyi wɔ fa akɔbea hɔ ancha wɔnkɔ deɛ bɛyɛ biara emo nonum na abusua betwa ahyia mɔkyere kɔkɔɔ bobɔ yɛn nsa ambulance fo ayɛ ready yɛyɛ yɛnkɔ yakoyi wɔ fa maame papa yɛde na kɔtum abusua panyi abegu nsa yɛ amamrɛ yɛkurom ne yɛkɔ no piipɔ yɛde na kodu yɛde ne kodu a sɛsɛ kura deɛ ɛnkane na nka sɛbesɛbi akwantuo ne ho asɛm ani o ɛnkane no na sɛbesɛbe sɛ yɛkɔyi nipa de ne firi mɔkyere a yɛde ne kɔ fie mpo sɛ yɛnde da no wɔ fie hɔ na yɛ abɔnten baabi ɛne yɛyɛ ayie enti yɛyi biayɛ bi a yɛde da nipa a yɛde nipa no bɛkɔ fie ansa yɛde nipa no bɛkɔ akɔto ɛdan mu ansa ne brɛ so sɛ yɛkɔ akɔde da na yɛande da wɔ fie hɔ a yɛatabiri adeɛ no
afiri saa dan ni mu ne de akɔ baabia yɛkɔ akɔde dan no saa de nsɛmboa a monka nanso enemredi ani ehunu yɛmfa wo nkɔ fie straight from the mortuary to the decoration room straight bran ni akɔgya wato hɔ yɛwie de aka yi fundedafo adwuma wahu sɛ ne yɛwie ase ne teɛ ɛno ɛhyɛ wakwantu foforɔ ase enti yɛbɛkora wo yɛde wobɛto mpam ahomakye bɛduru fundidani bɛka abusuapanyini mayɛ me deɛ mafam deɛ mɛtumi ayɛ bia no mayɛ awie bra bɛgu nsa na yɛmie so bɛbɔ mpayɛ na yɛmie so ɔsɔfo enti na ɛwie amen Allahu akbar na ne nyinaa akɔ so ne yɛbie so ɛne yɛsu na yɛsu na wode ɛmeɛnhwɛ sɛ wobɛtumi ada hɔ aboro nondu a yɛbɛhu sɛ woda hɔ boro nondu a na yɛ asɔre dɛ mu a yɛde wo kɔɔyɛ sɔfo a ne preaching yɛ tenten ɛna agye waka asase yi so sɛ nyɛ saa deɛ a wokɔ nondu akyi yɛde wakɔhyɛ fam ɛhe na wokɔ onipa onkoa na onim baabi a wonam ɛnɛyi wɔne a ɛwuo na wɔnteate asefo asase yi so nyinaa no ɔnom nkoa na nim baabi a ɔnam sɛ nka wo maame bi a wonte ase nyaayɛ a ɛnko ɔbɛba bɛka mu asɛm akyerɛw nanso ɔno ne hwan sɛ wo papa bi nyaayɛ a ɛnko ɔbɛba bɛwesa gu asum sɛ Yaw Asante ahai sei na teɛ nanso ɔno ne hwan ɛyɛ akwantu foforɔ baabi a wofiri a wo ba asase yi so no wonnim de wo behia wa asase yi so waba baabi a wofiri asase yi so na wakɔ no wonnim baabi a wokɔ enso ɛka ho bi wobɛkɔ akwantuo mienu ɛwɔ wiase na wo ba asase yi so a ye wode ye obrade firi wahyaseɛ kosi wawieye ɛno ye obra kwantuo permanent etarim ɛwɔ asase yi so onipa dasani umbre tia unye obia etode bia meda sɔre ano patututu a hinanew ene nwomu a medi nkan tie na mede ahyema bra bose sebe ya minkotia me nyonko nipa te se me ne naso entia obi naso na obi antia wo naso kyerɛ sɛ onipa dasani akwantu a yetu ba owia yi ase akwantu a yetu firi owia yi ase na yɛkɔ ne nyina obi ani mu asɛm onipa henane wo ɛyɛ ahwɛ wo ho ye ate ano kasa sɛ ne ɔde bɛyɛ wo nua deɛ ɔde bɛyɛ obi ne no ɔfa ne sɛ bosea deɛ bɛyɛ bie bi bɛto nsɛmfo a wokɔ keka fa nipa ho no saa ntowa wa wo ba obi de bi bɛyɛ no adeɛ bi a woyɛ wɔ wiase bia no ɛyɛ akwantuo ne nyinaa yɛtuo ɛne yaba asase yi so kyerɛ sɛ abrabɔ yɛ a yɛbɔ obi anim deɛ wom ane sɛ yɛbɛwo deɛ wom ane sɛ yɛbɛto din ɛnyɛ obi akora ne yɛto ne din yɛ nyinaa yɛ nenam yɛsi abrabɔ kwan so yɛbɛsɔre anante na yɛkɔ school wie yɛnso yɛba bɛnyini yɛnso yɛahyɛ yɛnso yɛabrabɔ ase yɛbɛda yɛbɛsɔre na yɛnyini na yɛbɔ akɔkora sese ye amene wo kase ene obi di na woda de ebeye bia nkakra saa no abebo akokra afei no okọ saau hwenim nti ya hweye na gya nsem hunu die Yehowa ne eboafo ne yehwefo oba ade akia me akra san som masem die bonika sa ye na nyame ase na ye nchia yetiefu nyina akra ewiase a yewe de wawu ni de wawu okọ de ye kan nyina onte na bra ba obebo ye wabo awie de obeye wa ye awie sa bra woda ho no odise dua de obeye ni bia ohunu se de ye no mo de dafunu di nkomo a eduru ba bia omu bubu omu nsam ye di super glue so bia no ye bu bi sisimu de omu tana ho ene ade onte hwe na ohunu hwe na emom ye ni ayete ase na ye adesua ede ma ye se ebire bi a wobɛkɔ a obi da hɔ no wabisa wo ho sɛ yadeda wo bi no wabisa wo ho sɛ ntime nso so ebire bi bedu ama men nso so mabɛda hɔ sɛ nea ɔbɛntɛn anaasɛ asomasi da hɔ yi ana ntime asase yi so a me bɔ me brɛ deɛ na meyɛ kɔpem sɛ mɛda hɔ sei vise sa nipa no a wɔda hɔ no mu sei no ebire bi wɔkɔ obi ayi ase ɔkɔ obi fun ne da hɔ ɛma ne kɔ hu sɛ nea wɔda hɔ yi akotwa ne ho hyiae
enne ono so ne da ho no na bra bo bebo ye nyina eto atwa ajapade a wo ye nyina no eto atwa na wabisa wo ho se ebire bi bedu ama me so ma beda ho sei bi enti edin ben e na meje na asase so ade ba ko a owuo ya na eye me ya ne senka ya na nka wo se owuo ma ahiafo chance kakra na nka ahiafo de enka eduru o mo so a na nka owuo aka se we de wuhia enti tena asase so kakra na dide efirisa wo ti asase so no na asikafo na twegu so dikene de enka eduru so wuhia enti tena ase ana nka duru ba bia nka obeka se asomasi usika enti tena ase kakra ehọ na hu se owuo ono wo mfa hwe ho so ye ohia ni so ye osika ni wo bre ne so a obekọ sure nti bre bia ba hu so obi da ho bia ha ase sesen wa brabo se men so daachi men so meda ho bi sei ne sari nti no mebu mi nua se ni wodu no so a nyankopon de ne bekọ owuo de ne bekọ na men so oduru me so a wo de ne bekọ de me ni mi nua no a me tietia ne so me sisi no no me ni nyina eye pe efise ebre bi bedu a akatua krosi ya na ye nyina ye benya na hwa ase fa ebuo ma wonua a woni ni gina ho wonua a ote wo nchen wonua a woni ne wadwuma bu no efise mu nyina owuo baako na mu nyina mu bewu akro we na me de kan de ho me da ase eburu eya kwa me na mpom te sai na adum na fiada yeah weekends we a very pressure week weekends we emun sam no meti hai senka mechiche me mu be se numu anansia na yeyi a enka mechim nanso meche enye yie na ebreso na opeti anka wetima ka se ebredi minchim nanka we nkwa ha eyeyi a na masa chim enso enye yie emfa Yehowa moaye weekends we ye wo sehwiko me wo awade mienu me wo eyi ahodo pa ebinson kakra ewuwom nanso Yehowa ne yeboafo na wie adofo me ne mapamfonie ogoro mensa me hu se wa join ni show no nyankopon hyira wo oma wo kwatenten ontutu ya na monsie na omwa yen ewa akwanuasa ahodo nyina so na wie amankwa positive onso waba ahoma ne so na wie wonso wo hwe yen yehu na we should show love as I say ye kire odo e de kire ye janom especially this coming Father's Day esesa akwada bia sene ye ka odonsem de fa ma ho no yenka bi mfa ma ho wati ase kire se ema no bi enka ade pa potia emema no ye de man kwada no enuoma hodo emema fam ansa na watumi de aduane aba betu table ne so enti nkwada nyini ba besom onom nanom enso na janom ena eye sebe deti work ni nyina ye wo kan wom amankwa positive yankopon mo aye ntutu ya na monsie enne nanabwadu wono nso wo America mamu ene wosana ya Krobea Asante uni otaki abusuya nyina no ma menchi ache amo ene ye fiada ya another weekend onu abusuya kuyo ni nyina memamo ha ene wie ya sachie bio na ye ba besom ene wie Samuel wose ana wise okay well osi akra ya Krobea Asante na mpom te se nyankopon yadom me ho ye pa akra ene yenso ya join no tokoso ana koso ene adwuma pa adwumade a wonso wo bo de mama da Ghana wate yate da ase eburu ene Benjamin Ebenezer enyan ene osi akra ya Krobea Asante manie alabafo yenso ye kan ho ye show den wo Facebook ne nso so enya asem ketoa yankopon hyirawo Aziba Michael ene osi akra mfensifo yenso ya ba ahoma ne so na wie me ne papa ejala asa ya wono nso mfensi ha ye nyina na yenso ye hwe wa ahoma ne so ye da mo ase eburu Mary Cruz GH Medoma Alaji Koko Pensgate ene ono nso wono se he na Krobea Asem Beba Dabi dwumadie no yenso ya bademu abiebiem loud and clear enso wa ahoma ne so yankopon hu ye mobo mo ayen na ontutu ya namo enso emfa ensie kwa mi jobless nso nie wo se Asem Beba Dabi na ya Krobea Asante tafu nhia ya sofo yenso ye mfa wonni agoro yankopon hyira mo wate omwa mo wate
na ontutu muanamo enso mfensi Lewis Ofowi ene wo se Krobea wiase ehu na Krobea ene fie ise ne wakasei wa mamera ho nyamenka mo ho ate wiase emuodu oboase na yenso yewo na Krobea ye hwemo na Colombia ena menso make say street code or say good afternoon ena wie yenso ye kam ho ewo afidie ne so enso ewa ha Atanga Bernard mahunsa wonso frequenta na se wonso waba be wuram o se akra Krobea yankopon hira o mia me nua ba afia sapon afia wabo ahode duada ya mawuda o enti me nua ma ni nyina amomo abo amo na muti ate ni me nua no mema no yankopon hira mo na ya Krobea Asante unua ba ni o na ohote sei me hoye maame oni adwumayefo ni nyina ye nyina hoye wa wo sister afia sapon ni utade oba de akra utade una ohwe maame spell my way me say sani ya ebia Ghana te se Ashtown ekrodi eya brono na ya wo mo ya wo de se ye US de anu aye ni US se ye UK anu aye ni UK Canada na ye hu na emom ya mamo nta amfa brono no ma obo odi ewe di abuatiefo WT WT sheho esheho ansana W asan aba W su na asan aba ho se ne ba ko ba na WT no aba na ba ko asan aba na W na ba ansana no abitwa W no to watawawa so si W no yemienu ba ko enti yi wa ba ko free way me see eye o WT AWA is a W na kwa ye ba ko pen ni twatwo no this ho no ye wa okay ena ye ba titi no watata da bi wata wa ye mfa ni sa wata eye ya ni obia ni asem obi kana natufu oka 9924 ni ye de ya ka wata wa class ya ka di na tufuo sana wakana okana 9924 na wo wenye watawa kra wo mfare sa senye ti na bemu wa W ni A na sanyaba de hia ne tawa na ba asa edwaro enti afiasa po na sata watawa we na wo country bay wa country na ma o de afia ma yehu country no ne yehu ba bia watawa ne wo ebe UK dabi tawa wo mini de Donald Trump for ne pesa US send yanka ta kra de ne yanka enko Italy send ne tiwum Italy UK yemfama US afia wo de wa bra afia bra se ye UK yebehu se ye US nso a yebehu watawa no ewe hefa simple Alex Chedie one day mahu se Minnesota de asafo body adawo bentiminimka Minnesota hey wo bi se ya Canada o ye afia na nso aba o se ya Canada yati ya nyina sociology nuka obie ha kire wo ko ho na ka we kura de emfa sociology ho emfa sociology wo say o ko se hwia ho ne ye hwe ba bi ekuro no se ye fre kuro bi ururu ye fre bi puni krom ye fre bi mpesem bobo se hwinkro afere nom ne ade nyina wo ho se ye boni sei ne ebusa se region ben ana Ghana ewo Africa ewo he a ebia wo hu enso me am ye Ghana ne die me what ya se me amatena hoda no me say me nti ameka say we be all the sociology ni fa ho a nka be hu kuro na we dey enye sociology dey ba dey what obi nso kra be kan say ye Hong Kong asi obi e kuro be fata no mo dey ama James na be kan say ye Hong Kong no what away ye hwe obi nso abebo ne ye di a kire wo na wo se oba de twister na na kwa be free ye wo se ade na ye OTTAWA de nanso
ye ba ye kanu ODAWA capital of Canada hwe ade no titi ne bedane be ye ODO na di ni nim okofa no we ade ye titi ade ye titi enti e be ye titi dia e be ye di dia na tsa be ye odawa we di na wetu abasa o dabi first no Twister. yenka z Twister odawa de ade titi ne pa de titi medani di sa dabi ye titi fu omo mpini o ye nje odawa ne ntum na wo ye fu akofa di a won kan ho aba yenti ase akwaje bribe di ho obi asre sa wo se be yem ne nyina aka ho bi na eso wate ase e ba se ya onso o de release onso ho kakra na aboa ama enuoma aye kama Eric Sapon eno asana Krobea mi wo New York ndie nimka wate ase in fact you are doing a great job at the Yaw Asante man nana yemfa wuni agro in fact o ma ye neje onu abedwafo yeda wase but oda wa ne de ye nyintum ye nyi oda hwe ono so say oda wa o de makwaje o betwa ba be ajomponi about trim menka hwe ajomponi about trim awie me wo ababa wa kokko kama o manim ha na ewiase ensam ha se asemba adofoni adehye da bia me kasa asem wei se anamontuo eno ne asem ni die ahyase na wo wanamontuo mu no utumi tu anamon bi ohawa a wobekwa akonya boro ebia wasem a ode koye so se wo na wanamontuo a wutuo no wasem no ye mienu a ubetu anamon na wie se wantu anamon pa etumi beye bia edu no wade so ano emu abeye du wo kentane ana wode ko na mango ba ko pe ena na dem se wanhwe ya after anamontuo no mango no beye kentema ebasa wo soa ade so ano a emu beye du ede mawo bra oye wo hwe ya enye yie esi ya amene wo kasai anamontuo de eye memeti hai mitu anamon entisa wonso te ho no wantu anamon ewa ade bia ebeto ana ebesi wo abrabo mu ho ede afa ho a enkyere se wo ye bibi o dabi so tu anamon a step na nhyase ye de yenhwe na mom eya monitor wanamontuo no hwe ba bia wo tu anamon no na wakọ na no tumi aboa wo ewo nneoma onso ojomo awiai sabre ya ye kasai awurabai owo manim ha na sebe Asem Beba Dabi dwumadie eye dunsinia esoye abrefo enka atete ane yakwa afuo mu no first no na me na kwa abrenya na me mfa akransie kwadwo na ye wa afuo bi okotwa piase fo nko an nim sa afuo no ene adinkrafo oboase dunkwa akwan so twa piase ne adinkra sa bia ye ne yefre ho nyetina ebi nso fre ho adipim so afuo mba bi a brono kora ye kɔ afuo no yefre no nyetina anase adipim so na ye wonsuo sa nsuo no edi wuro entu ko area ho a oboase dunkwa road na yesan wa no da kura yefre ni wuro so eyensuo ni din ayese tano esuo tano baabi a tano ekuro woso bia bedane so tano so enti ye wo tano so bebre e wo Ghana saa nso na esuo wuro no etie enti yefre ho nso wuro so na ensuo wuro no esuo etweno kakraka enka tete akuafo tweno no bi edua no ye hwedua papa na yebu na ye de doma no afa so na ya beye no tese de nipa betumi anante so
na yaya no nkakra dia tintin o ni akogyae dia to ensuo no so bem enti eno ne etwa se wa anya ne saa kyese bi a wo de kodo eni betwa akode other side enti ne bridge no edua ene ye de aye enti se yekonye tina anadipim so afuom na ehonso emefuo na ne wo ho me na nakwadwobrinya na waye mefuo wo ho yekonumme na ye twemme de afiri nyetina e de aba twapiase kuromu a na nya asem ketwa enti ye hyehye ne ye de ataw kentem ye ba no hwenkuranhye empanyimfo wonum nim de ya ne ye ka esi bagimi bre hwa na ka kire wo enemire ni sa ataw no hwan nom na nke eye yi me nkanto aso sa bre no ne ye nyansa bre kese me na na beka kire se asante me se na me na me ye ne poma o de ye nko ye duru asuo wuro mu a ye behye na ye nyina ya dum nsuo enti ye basa o kontumi tai emfifre friw why mre na wo ba nanso ya mount target always set a target for yourself ya mount target ya ka kire wo se ye frinyeti na dipim so ba beduru asuo wuro mu a ye beso ya gye ahomeni anom nsuo wuro ho nso no na dunsini bi edua bi ye twa so esi ho enti ye basa enyi obi na suo obi di odi kan ede ne ho bre ase kakra ne wode ne nioma no aso adunsini no na esi so na wo a woto so waba besoe di odi ho sa na Asem Beba Dabi dwumadie ye dunsini ne yesoe wone a abre awiai awurabai owo yanim ha oba akoko akwaba ho te sai na me adom na so men so me ho ye fro se awura ba che fre me fie nyako afie nyako afia ufri hen e pa cho ke fri asonase ya na ma me ko wale tepa manfo nti ho na ye diko ye yekulu ti ifi tepa manfo na ate hen ifi miti nebehin enkawe kwaso ho kra na ye tato ye nkra free nebehin krachi bi wo ho me refi ni din kakra nebehin de hye tonkra san tonkra fabra na menkayo me refi ni din nebehin o tato message papa okay wo ye adwuma ba wo nebehin me pa cho emra me ko ware ne de na mesua etibo sisi a wo ye adwuma ba yi ese de ebubuja ne ton ububuja bi obi afomuja na maje na matwitwa na me nipa kolache ti ekoba Asem na ya me ya nti ebi anka wo watermelon bibia menye bia no mitime fa esi mitiri so ton tutumi ton bibia eduru de edin anu akobubuja epacha eja no se bi obi kokko awu a kokko jam na se na afomuja no se memu bom ye nche ne mabubu ni ache enti wo bubu a wa na wo so atwe ba fi ya na metwe ekogu ba bia bobo ya betima abesesa abafia mame na mo abeton timiton ya na nunu pakoro na che esi eja bo ode wo ho ese de eja no bo aye den de na so mame nya problem awo menan ho mame nan na asem ekoyem operation inti fro no kone na me de ko inti misako obi ma bibi ko timi na me nan no ba inti me hunu se doctor just say me ko ba bia sa bibi kakra biti me nan no a ebeti mama me nan na saba inti jabubu ni de e breki kakra inti sisi ade o de ton fruit bibia menya bia me ton mango ninyi na me ton watermelon me ton bi e wo ndebe hi hwa e wa nka nyina e wo ndebe hi hwa acha okay afi akoko awia yi asem bena ede waba yanim ha nya botre ma wo ho na ka wasem na mentie e mo bidin very good medase ishia branti bia
the entire me can say ma mentwe tifo adwen nyina bebi so me menye obi a mekum dwane didwa me mpesa ade no e wo madwuma yem enti na me ka sa no afi ko usia brantie bia ne efe no nana kofi e wo manfo emrani na yete manfo hon ma dodo ya ne nyina kokopi mu manfo krudue no mu na saa tam na me ma meti ase no yenu mu na ne wo manfo hon nti ko ba se ne ma me gya aware e de ba ni kurum me ma me ne bora one ne papa e wo manfo wa nti ku wiase me ma me ne yedan efiri mu wo manfo ho te saa tam ne na me ne boni ni bibia ye ekopon se me ma me no efiri mu no na chese aseten ma yedan ayeden kakra nti boni ye ma adwe se obesomi mu nti mna na me ne tie no ena me ma me no ekoba ase ne se me ma me afiri mu dia esese mi fili manfo na me sister modem betum adwuma mu okumase ti me ma me ba ko asomase fra ma me ni antablese wa ewo asomase ya wo ye no wose da bi o ma me nka wa kurase asa ti me ma me na afiri mu a wo de me ba ne nchen ewo asomase ase ti me bobo me bla wa asomase ya bebre ena me sister ba ko ne chiriba me ma me motoso me ensa eso be fa me ko se na me obi ye asibi ewo ha no se da bia sibi ne de o ma me nto so bi ne wo baba be fama ko ne nchen takwa makru ama makusua adwuma mpa me sister no so be fa me ko e de me kusua adwuma no nti wo mo na adwuma sua no me be kuma sna me sane abrante ne sa e be hia wo kuma se ase e ma wo san me to aso wo yempra atwim ti me sua adwuma ni nyina no no na me yedan e wo na emum mama me sister na nyedan hu se bia se na yeden koso nti me sister le beto adwuma mu ase no oye na adwene se obekwa akoto abrabo no so wo enkran te sate wo de meto adwuma mu na enche nti obegya mu kumase ya na wako na nyame ya adom se ne nsa kokwaso a me nsa kokwa adwuma no so a na ba me fa ko enkran no na mso yo ti adwuma suo no mu a to me tue adwuma be mfie be mienu ana ase kakra ti etra se cha na boy ne ka se dabi oba ba ye me ho ade no de ma yeden no wa wale me nti ma me sister mo nyina so te say no ne nyame no kura ne nuamo de obia no na no opene awale no so no mo si misa me ma me ewu ye papa nti o me pe baby papa e de mesi ansa na me wale ama wale so na me hwe boy na ho blase next time na tena chena na ekwa me ma me so no mo so tan ye na ti me se bia me wale boy no a asetra papa be den ebeba ti me pene ma na ye me ho ade o ma me di mi ko ni kuro wa bra no abusua no nua no mo mpene so okay ti ajamia me na me se me pede a obi antimi nyeden ensi me kwan se me nwale ti me pene ma na ye den e wale me ba ya matre kumase acha akanim ade a efe so man fa me ba fi or me hunu ti bia na wotimu sane demo nye se woni bibia metuni na atwene ene be ma ne yeden etnai me nene tnai me wo me ba panyina wodi kan e ba no anye ji ene me ba de wo ble wo wiase pansa na akora no wo ti de to so mienu e ma me sa ne esa enyem ifo na setena no eye basa onyem de otoso mienu no adana me wo na fisa me wo sa akora no bepem samre die me bana nya 17 years eni je fe na ni je die me nya bi wo mablabo muda e ma asem obi ane ni tifie ba akum abonten so obi ame obe me nkoa eno ofa na dia ba kwa ye me ya o mu wiase ne se ababa wo bi betra ye fie woni ne kunu na ababa wo ne ha da we fie to woni ne kunu ene me kunu ene me ye nyina baba busua e wo fie honom ye netimi no aduane ye netimi tonsa edidi kama e wo mu na baba wa ne baba yare ye obayare se ne ye duabo ababa wa manyina ama na wo funu na busua nya po ma me sa baba wa ne bewu susumi kira se wo nua e koma baba wa no
ye jeje to nyina kasika 200,000 me kro fa sika no so me enkoda ne dua me kro ka che se ne sika na le dua mama o se afia wo me se mama me ti aside me ma wo mu da me kopa bo se akototo dua bo ho ne ma nyina e de mama asia ye fra ne anti adowa mo koda ne dua no ma geno enya hoto ti ne ho sisi ne ho so na me se mama menya yie ti me ko me kro maba me ko ba me ko me gina wo che pepe me ba ne geno me kunu e wale hwan ne ukunu geno a me ama na enwo no de o ko gigi ska koda ne ni dua no one hwan na e ware oni me kunu no wale wo ko ukrom ko ye den menya yie wo na akodi sai na wo che pepe na aba ye no na ukunu ne sa again no wale to aso nti me ko kanti me ba ina me kuma mpo ne di kabo mama ne se fia na gano so ne me kuma ne nkasa ne nti no me kuma ne pam se jawai opo se me ne mama ya kentina wo kasa papa wo bien won mo ka che me ne be nya bontin so a me gidi ya da wo be ka che me bia je se me ne wo ko ese mama ntimi nya me sada do bia be ka bia me se da mama ntimi nya me sa ewo mu sa me de se ye ka me nyini na no se na ye no kre eso do bia be ka bia ne wonma me gidi na ni nyina mu no onua bi ba ho ba be sra no o modidie mu o mo ina me firma fokra ba se de geni si yusi kalo me busa mama se mama na wonya dwuma bia na yuso wo yusi skai se ye me kan da me fono o se me twe me de minim adekoro tin o munne nipa ba ko pe eno kan ya me gidi onua bi e be sra no wo modidie mu wo munum se de me se ye wo mu no kwanu se sister fia meka o kama ye machinam se dio na beka o se ye no krese ukrum prane menua no me so sesen o se ye no kre e ma me ko kan wasem e ma ntokwa e bai satana me banu so awo nante ye o mo pa woni ne ma me pamo me e che me bani film nsem hwan ne maame me kure ne maame no e ma ntokwa si e ma me ko ne pamo me echi me ba no e de ne ma ababa awa no e ma me kotena ekurase ti mi di ekurase obebe mfe be mienu ti echiri eno noa ebe pa ma chew hwan ebe pa o chew ni kunu no sa abre no aware mama ne nso awie satan no ne genes da ho etifie wa no ka kire me se woni gena iden ejai e na ote ase o wa be pa o chew nti aha to aso se waje me back 20 minutes ayeden e wo machi ti me sanen ba yeden e betena se me bai ni nyina mu die na se gira so gidi to wana ma asene hwede e kono a o ka che se gani ntu fie honom na menya masom due e wo fie ho nti wotu ge no efri efie honom papa me mentwa so woni mamu no wo wale me sa 33 years ni no emensia eno wafa na o machi ebie no so no a wo konchen ekokofa manim de wo ba mie de ni ti fie nyinala nana oditi me na sese kura ma me ba nyina ne se afa ababa wo bi wo no ma ye fa no akua ti sata mo kura na me akua na chi no na wapam me wafa wo ba bi a wapam me edi me komi krom intime wana mekuma ba ko frem ka che sister fia sese de so hoye na me nua be ma bia sa kofa akua mpana inti de be ya o ka cho se entra ho kra na entena wana e ka se kire o me mekuma ye friend Faustina ukuru nua ba mo ka akire no ka che se memla na mekunu afa mpana ewo wafa akua mpana akua no so yo bia na minnim no na wo sa abre na wo wai
no wa pam me kuro no wa pam ma me ko me kuro be ma na pam ma me ko me kuro wo ye den ti no pam ma ne sa aha wo ye den ti no pam okofa ababa wa bi a ne efe ne yese wa enni nate mantam ti sata ko ne sister ne wo kunu a woni ne kunu etie ne sister no ye na adwon se won wale wo kunu bi sister no so na me be no Jam sister say wa on wale be me bie mu a wo so on wale no le se wonu mamu miensa ho na be sade nkra miensa akwa wale no se ka be ya atiase ne no kunu nsanye den entena we de bia me koso ne sister ne ye den etunofo sister se chinchina won wale bie ana ode beje wo de se chincha won wale ne krubi won wale ne krubi nse na me kunu na wo wale enti anu nti na akoka ye no ma awokọ wakura ase okay enti na wakuma afra wo se bra na se wukuna kochi akua no e na bae na ye dey e na me bae enti me bae na me jima ni toto fom no a na me hu se na se ge wakura de mini ni ye free enti na afedie na e kosododo no wasafa na me se ni me ge bia ye fani yiva eno de wo gitum se eye ne mpana no a wo ne ge ne yeden e wo ho no mu a wo kokoda otime kra me ka chem se wo kokoda e bu ko ne to wo dem wo si mi tra ma me ti wo se ye na me kunu no na wo ko na me hwe no na wakoda na waba enti me ti akua ne kana me se da bi me tuo no mo na makọ akua no ho Inti edin kan kwale kwa no kwale mani ka nko medi ka kọ iva ne ho na me kakati no me kọ na ne nana e wo dem na me kọ bagu na me kọ kache ne nana se nana me hu sase no se na ekoso na iva no ye nyina ye firmanfo me na sefo no firmanfo de na de iva na ye me no wo ma me nya de a me no me ho inti me so iva agi me kunu eti kache iva se won twe no ho efi me nkuru no ma ne nya ade a eye free ho bra kua de ne so memle kua de ne so ai ya wakuma afrew o se bra akua bi ji ukunu enti wo ba ya wo behu ye na ye den na me ko akua no ho na me se akua me ko no akwa afu ti me ko no be mpino asem prince asana me ko akoton me ko me se akua me ba wo ho no sister tenase na me se akua matene se ukunu wompena eni mekunu enti mesrawo senka beya jamikun ne famame asama kan kaka sisa anto ni se mekunu wonu se me oba wale fo na ade sa asemu yi ebeto me so gene kasan kwani me bunku to twe na me so ne namu mienum na me pa na chewo na me se kuya aya tesem ana metiye temesro fachemi na samso mebabu sawen mamenka enu mienu entem emumi kunu amani no sister mate mi Krobea ya no bo na mane eni anajo brede mi Krobea bomi anie wonu so yo ba wale fuo ana de kwakotu menum se memem pna no eni anajo ne di enya asem ketwa eja enya no kore ena makwakoka enti medifo womu a se kotodwa me kokobu nu ne namu mienu a me sopa na che o se ni nyina na yekwa enti die na asi sesei die na asi ane se de wale gan no woni na twempena London ni mu no eno ni abaye twempena ma ka se wale ana obe wale no matra ho sa papa nyesina na metie be ma na tete mi ama etumle bi fo mpra ma me koka wo to hama ko di bo mitinim hama ni na mitisu no ko bo dan kwa na dan na buagu ko de hama ni hwi mitinim ekomi ato atwe ni nyina ma me ni ho papa ni wontino akama no atom sa ama se de na ben wode obie matetia na nakofi ede me fam e wo na behia bonten so wo koda
no wo ba me bibia kwanya me yesa manim kora no a no wo yisika ma gene ma e wo manim gene me ba gene so ba efese mi kron ya adaka ba bia okwaji na adaka ne makora mpo no menim ho gene ne kwaji na adaka ne manyina la no de asika mu no de afaka no de aba na chisese de kon de enyai wo mu me kura sa wo ba wo gwale me 33 years good wo mu me se me nipa o fa me nya binu o fa me nya ta papa ko heda me ne me badamu a awiro ho wotimi ya adaka na wotwe wotimi ti sadaka be na ya se numu a adaka wotimi ti bije 30 million 40 million nyinara o ko hweda me ne me badamu a empra no afa no wo toma hye de wo fufuo na ko hwe de wa ya wo chise ne blog a pressa to ties a toma hye de wo fufuo enyina esi wa boso nyina ge no eye modwuma die nti no aba ha de ma ba nyina ne se ne nyina mokura no mitim baby menkasa emre kakra ni no ye fa se be sesie sesem ni sesem na me beken na me nayi ebaaye no na me hu se abaaye bi ba me kunu ho no eba beji sika enti na me se abaaye no a wo ba me kunu ho no wo no na ye me kunu ebi no abaaye no beji sika na efa na ketoa enti mi hu ketoa na mbusa ketoa se ti mu ne didi ho nkomo se de enti na obeji sika o me kunu de ba de na ekoso ene ketoa ka kire me se enya wo no ene bebeji sika no na ye nunu amata awo ne behin ane maame de to aso nunu aba amata ene ma ne bejiska no ma ne bejiska ye den e wo no ho na onu amata no so kire me baby kura wo sadi bi kokoja e ma ne kokoje sika ne bi wo ka kire me so ntu ana ma ko boy ne wo boy ne so jitu mu sei e ye no krese mi kunu e discover beja e mata e baba bechi na mata no so yobia oyo ba wale nia ne kunu e wa abuchire enti mebusa mata no so jitu mu se eye no krese mi kunu de wo gine wo sika na emum enye ne bibia no enti dia na asisese ya dia sie na se enti enu no twa mu ko ye no eti ko be na otwe miensan metimi hu abema bi wo honma wataba me kunu honum eti mu abema ne to so be mpre no ene mu busa sister bi we fresa foma na mbusa sister foma akoya uje me kura dwuma me che hu no ho eya ho aba no anu sabra me no ba na chese mata no biem eba ene wo ba wo sa eba ho biem na mes no ba ho biem na akone ba no se soma ne se wo sa meji scan sam na ne biem ana na emo me hu obi wonwa ne hu nipa na mse mafia me hu se mata esa so na ba ne biem me hu mata ba na o me kura dwuma mo no me duedue ma show na me se duedue mu hu se sana mo no na o se tu biem dia me bo mata dua ena me kasa e kire mafia ti mafia no so ko ye no no akwa bo mata ne maame ama ne se me mebusa ne se ni sen enti me pie me wo ho ena sister bi ba say sister fun ase abrama no aba bepe o na mesesa ena mesiyo inti be na nsa maame no so wodi maye me ba prako pa ene be hin wodi maame no na wonsi me fam e woni be hin abonten so inti di be na nsa ti me nwasa maame no eba to wo ba na me kwaso me pie na me saka ko she me valendemo ti maame no so ba no wodi maame bi oti efio efe no mansa edi nachi e bai ti maame ni we volunteer ma so ai mansa kasa chefia me bi efie gano e woto won hwene ya won wa me ma wale begu won so ba wale begu mansa amame wati asem oba bebe busame sefia eye den na me cheche mo nchiro wodi de oba na eka no na wodi akiri de meka bia no a maame ni tie eye entokwa ene ja maame no ekoni fi edien na asisesei eno na me kasa kan de asisesei maame de asisesei ane se
me kunu no e wo se me kan esiso kana mintie enti me ku free kom baaye no eno bebusa me say e de na asiu ni abrama anu ntem obusa me de man ka hwe eno osenie abrama anu aba me ncha be ka chom say omo de wo kokot na me ka che ne say omo mfa me nko na me so do omo mfa me nko omo de me kokoto wa omo mfa me kono de me kasa ye che me kunu me meti me baby me nka bi nhim edi be na nsa na abrama anu ene ne mane me esanyara atoa so e ba me so ene ma ba be ko tiketo no kwa de obabubu sanam de me hyekyire mu ene mo to me ho me na ya apro ma me ja ka che me se me ma se ada e ka me kunu sei woni me nabi ma me kan se bebre e kyene me enti me no kwanum ba bi mu fie wa nkom ne ba ko na me fa toa sani babo gano eno mo geye na me sa fa wo ma eno nso mo geye ti mi kuru ba no bebu sa me se di asem me na manfi no no ko bu se chi se da so be kai hu mani ma se do wo chi mi ko she to kuru mu ene o to she me so o hwe ma sun e ma pata fo baaye eno mo pata ye ene ja o mo de o mo koye ti ade a chen ye no mom de asem no ye me ya intimate ne ko efem fufuru bi so ema ye frem mo ka chem say to ka che se ono be free adwuma aba no na me niema eni dem ho no ti me ba wo ma me eyi say me for me case emi enchen me de kura asem ntino ma anche no to mo ka chem say me fa koma committee fo no mu nyeden enkasa no mu eni me kunu so me kasa committee fo no ama you ti ba bi di me ya me ho ase say ekomo chia me Paul wo freme me ko ya umakwa akosama me ho e ho no say again no kru abrochire ti me di ato no say mimi si ne kru mpra no ntino wo se gan nye den enkosuma ankwan ne wo enkonko bodua se de koso be ba no so no se ne yina konko bodua ne dia wonyini ni enti oba no enko bodua enti abobo nsam no so ama chia me Paul ka say we ya be nyaja wo keto no so kwa nkobo na mane say ne kuru ba beji sika wo ne nchen ana so osoma emie di sika beja na enka wo nyina ma enti wo ya be nyina no eja momoso enti asa no ya tugu ma ne kai ya kodi ya ne say se ne ku ne se won kosuma kwan ne wo enkonko bodua ansa wagene yiri na di say asam no enya no kre nani 3 days medamo kwa men sole abaya ni finifie edi kotua atomo ni fie aba bebo mimi dua ewo mimi fie sesei ese mimi di atono so sei mimi kunu empona no senya no kure ena me de tono so a ofe kwabra ni Antonia ma onfune subonten enfantumi yem ma me so me kokoro mo chia me no a omokọ ma me no sei ya no bodua no what wabaye no se wafia me na me hyedem timi de me mpia bonten ne ma hunu se eye wonoma na me baketo a won so nya 9 years o se obodua ne sen wo se me de atono so se me ne kunu empana ene wono se no ne kuru tu kwa 7 years nie se me kunu no hoda ena me de atono so se ne kuru mpana me de a wo fie kwabla Antonia ma ofuna subotin fantumi yam afi so se me wo binsire me sika ana so be ma wo kunu e ma me sika da e ma me so magedi a enne nso no funa subontin fantumi yam nti ma me ko chia me Paul ho e ko ka che so omra me hwe me yini pa so dance e so omra me hwe ye ba na me kunu akokoro kosua no egu ene chia me Paul no busa ne say e di nti wo ye sa ade no wo senye egu nanim wo tantantan nti wo hohoro ti satam so makofa dance fo amoma ba betwa ato obi fonso amame hwan ne bebo odua no abaya no obagiska omimi kunu no abaya no obagiska omimi kunu no woni ne ba ebebo mi ma me hwe bebe yeah sa abaya no ono waware ne kunu abrochire wo hwan ne ka kire wo se sa abaya ne wo kunu ne twempena me de me pacho
woni na kan che so ne retwe mpunu mu obeji sika wo mimi kunu ena mbusa again say na eye de na obeji so no wose woni na ne kunu wa abrochi na ye fe ne mata no wonna soma no e ma ne beji sika no mimi kunu ede bele no enti wo ne mata ne kokon ya na e wo kwa de me na kokopim say enu atwa me say hu ne say ne ba esa ba ho biem enti na ma me kobusa say wo kobusa hwan wo se me kobusa hwan say na me se me akola na me nim akora ne ban a da bia oba adwuma mu ho enti me busa sister fo a say akora we pamete hu na dwo na akwa ya ho aba no na sister ne che say eye mata ne ba onwe gana wo wa brochire na obeti ska omi kunu no hu sa na wo ye den mimi hu sa no se mimi so me busai enu mo se ye mata ba to ka se mata ba no me dia man ka se biem ena me baaye eti mi hu mata no sister ba me ka se mafia me hu se mata ba ne se eba sa ba mi kura dwuma mu obiem ma me hwe bebe se se aduane nyina so na me pesa be establish uko hunu mafia no o ka kire mafia say what is say tobo o ka kire ne say what is say wukunu ene mata etwempra na me pa cho da bi na emu kan say me ka kire ne say me se me hu ne say ne ba ne sa ba me kunu adwuma mu obiem na me duadue mu hu ne say sika ne biem an wo se asoma ne ba ne ma ne ba gidia me hu na me bu ne dua sa me ka kire me afia ba me hwa de bi se obi suma ne ba ma ne ba wukunu ho ba ba giska wo hawo ne say wukunu anu obi asoma ne ba ma na kɔ ne ho kɔ giska wo hawo ne say enti a wo kɔ ka kire obi nua say uhunu sa akwala na ba ho ba giska wa bra wo nim sika kora akwala na ebeje wo bebo ne bia de enti na akɔ yesa me pa cho da si de to so bie mu no wo soma me ba giska bre ma eto atwa yi me question na no me say wo hu sa akwala kɔ obi okɔ giska wo nim sika kora first na ketwa na kwa giska ena sesi abedane mata ba dia me pese mi hu ne se sika akwala na kwa akɔgye no wo nim sika kro enti adenti na akɔka kire fia se mata ba no hunu se wa ba ho so wo ba giska firi kunu obi wa wo bebo ne bia adenti a dia tie ne se dada aseta na metie mimi kɔ obi afo ne kokɔ bubucha na mima bre bra me bra wo sekesika no wo obi a wotu se mani gidwadie ho obetimi aboa me wa abrabom no me bra wo ma bra bomu a na obi hu wo suma obi wotimi ba beji sika ma ne kokodi fridia eno na ma mesuma ni ye den breye eno ntia enti mesre busa wo se wo de unnim se ukunu ne mata twempra me de da bi me na man koka che so ne twempra me de nyam prasa na me koye na mum sika obaji no manintina e ma me kobusa de kro e ma me busa ya e de wenya bae enti mata bebodua me pa chan ma me busa sa de wenya akọ wo ye joros woman pa wo ye joros menye joros o ye ka se obi ye joros a wo te ase obi a o ya ho ya okay yeah o de ma me mfa no ma me mra ware mu mpra twi mu ne sai yi no joros wo mu ne sai che se wa hu se nya ukunu hwe kura ne sai nipa da na aso mesi da house e bia ukunu ni oba bi kasa na bibia na sebe ase how ahyew enu bi na pese mi hu ye sa joros ne bi menya joros emla me kuru start temperature no masi e ka kire me se afia enipa se mase ukumpra no me ja ka kire me masi se ne kukofie se mantimi nye saada obi a wotimi gira proche no wontimi nye saada masi ka kire se afia ye chinjifuo mesi anti wontimi nye saa afia papa oda so ne be ma nete me tanwo ne nete wa one me 33 years ni afia oda so efre kofie siama se wukuno me pa chan na be ma o ye ma asem ha wada na ada so te ho jai kwai me pa chawo na me kwa ma minu ma woni nti no eno na me hwe so a me basem ni se e din a ebeye den ebesesa but then ma men ka sa asem we say any I put it to you say we ye joros we ye kratwefo
nya kurachofo da wo wale mie e mama akoma ensinya emu hwan no akoto soso ne ne dada wo ba etoto mi na odi me ko me kurom na me ya me hu se me firi e kurom won ache intime ba say me ko me ja me nie me bi wo edem wa ede wo kurom ma me ba be fa me ni me kuma ye fe Rebecca eti wa wo ba na nam ne so a e ma me a me ko ye satenu nsu ato me hu ase gansa nsu ato wo dade ne ho aba no ko gura me demo akapoto mo bam akwa da maami bi efe na ntie bu afie sada ne ho ena me kokoda ya enti wan me kuma le beka ka chem se fia ade chia komanfo ade chia na me saba manfo emansia one ukuna wade mu one wono mo atwem pana no de wohu ye oba ofa ne to so mienu a wo kan ya nsuo to ye o se weda ne ho aba no kowura ne dem asa emansia metima bomo nyine aha enye omudi ne hiame me se asa eno pe na ohu so akowura edan ya wukunu ewomu bi ana omu nyina wo hu saga ne kwane oba okowura me de aka ndi okọ omuno efie obi ne ka kire wo obi ko obi fie a kire so one na etwempna me pa chawo dia toso a me ka kire ne yima no ane ana dabi memeti ho ewukunu ne me wa hu se me ko papa ifie ebi age bi te ho a kire se me ne ga ne twempna me pa chawo wonu abie na no ka kire me se saga ne die ye fani Eva ye ne mprano akache yi wa ma Eva ne won ne se enye manya ne be ma kwan se wale ne kunu bi enti ada Eva ni nim ne wo be hia ba bontin mu a wone me be kono won pre na kura awura o da so pe ukunu na so wo pe ukunu me pa che se de me mpeni biem to nya me kwan na me ko wa nya kwan a wa wuntimi nya ho kwan enko baabi me pa che obi a wo kun me pa cho na wo betena ho so nya wo kwan ti wo betena ho a wo kun papa oni me 30 years em patwe mpo memu na me su adwuma wo mama su adwuma no enti wo betena ho awu me pa cho wonya me kwan na me nko nam se wa nya wo kwan dia wo betena ho awu me pa cho debi okay and some way ho floss bebree ewuwum eyem fom so a emma binom ye ewa awadiem hwe sa Asem ba wani mo ho na utumi ka no kore bi de to baabi a esaiki nipa no ewo nioma bi ho me Krobea mete hei me mfa no kore nsie nipa me ka no kore e de kire nipa onipa da sani obefa de bo esin yokukum e hye obum se wo mfa eye wa wasem se wan hwe ya asem bi ho bema wanya asem kese se ye ya ye ka se mata ababe bodia mata ababe bodia oko fa dance ye ne nananom kura ba behwe am ye hu se mata ababe bodia no oba ewukuru na san hohoro enti be me opewu ana so ope wonkwa sa be ma we no so na tena mfinsi aduasa na ekiri enti se onsum no na onkode baabi no joros bibri wa wadiem we yese misusu se yese misusu se oba obebie na no ataka sasem no de akere oye pagi no de beto ani ma abusa no nyina so se obai into yese misusu se na wo kana wan hwe ya obegu awade bi ubewie no na wasan ba bedane panyin kwasea kire se gay se be ma ne yare de anya kra na wo tuko ni kurom manfo kokko hye ho tumi ko hye ho ni kurom ho mfie mienu na be ma na san be pa ne che no wasan ba enti so de na sem ba wanim na wan hwe yie wone ka ho a obeye kwasea obeye panyin kwasea. Dr. Abesma kakwa bro. Just Krobea.
ho te say Yankopon de ache na mo nso ya Yankopon adom yenso ye ho ye na wiei wabedu Fit Homeopathic Clinic mo de munya base ya yenim se enuro nketenkete is at work emfidia ebo adwuma yenso wo ho ebo nipa ema yehunu yade pa potia etiti nipa ene wadaroma boye fiti nkobo Krobea eda wase ma chia ono abedwafo nyina ebe chia yetimfo nso nyina adwuma de wubu bi adwuma dase obo adwuma pa na wedi afutu ayo munsam de bebre se ba na Asem Beba Dabi na so se de o kano wanji akonya anjemre antena so ambie mu amba sabasemu a na utu ho ana mo ye beka ya na de beka bia na odi akira adi se me brebe de eba Krobea ti we de afutu kakra asemba nyantobo ase na wahwehwem na hu se sei na gina bia ye de etie nti ye ko faith no ena de mo yenu amema ne so ana ye papa mo so na Krobea onim se ye ana ya pa se obetographic no bia kenkan ya mo no kre to see cartographic no be kan ya mo ya ana ya pa ana se akwa at the rate ye youth no omo fa enuro sabi all in the name say oni oba ekwohia e mpam at the rate omo no Krobea wan hwa be 20-30 years to come abe ha adwen abe ha adwen papa obi kura timi shada kono monsa ensa no onim no mu be ono oba ekwohia no kono monsa abo say de be obetimi no oba ehia edise ano the cases ayenya no obi oho be bo say ono de na tinka say ade bi a friend hypoactive sexual desire disorder loss of libido ejina de yi bo say be rewura mu no na bi eno bi a wanonom ana ma na tinka na yede atiko form kra ekokra ekokra nti obo fi bi say o hwe the symptoms na you kind of difficulty becoming and a difficulty getting a rose we dey na obo mo twi honum kakra nti say na tinka ne etikwa the symptoms no ba kono no edin se ne ho sorry due to drobi a wakono ana yo ne factors ni bebre ne causes ni bebre obi o ha ne de ndia ya na medication and as medical history bi and medical condition bi obi o be ba no e bi ana onya pressure e bi ana o type your friend say diabetes into the do so a o ye dey onom nti due to some medical condition no no etimi man atin kan the ethical but ya na me kan say studies am hu say wo pressure no and wo diabetes no now the do so kra na onum ndro no na manage pressure no enu sugar ni ya say bia be ma no enye dompeni wo ni nyina yintini na edi afurusane sure na edi afurusane na yedai ansa na obe ye adwuma no bibi ka kire adwen no ese o attention ni nyina ekọ ha ema akoma ne pump enough blood anu na be ma no agina so aye fam no okay enti se o diabetes no osoro o sugar no osoro o pressure no osoro na unro no wo take ni serious na o manage no na se bia o sugar no ya be check na 7.8 na etimi te ba be 3 ne 4 adwuma no de o se obe ma no koye no e betima ye okay so atiasi sure. betima ye enti yes obi biara obi nso wa ne de obeba premature ejaculation one de o di shema 1 minute 2 minutes Krobea no wajem tina medical me sha se me ye o talk graphic no bi kenkan ya what is ka koyo ba ho ade obeba no 1 minute 2 minutes pepepe Krobea no wajem eno no se ohun sa ade we ya no eno so no causes ma medical kan say kra ne tie ye types wo obi wa ne de ne fa de bi lifelong ne de no from first day sabi ono oba ehiem ebe sinin premprin ono ne de o ho asa 1-2 minutes ani wo ade bi a friend acquired premature ejaculation here say nipa no yamfa won no na yare bi nti ana condition bi nti obenya ne kwam ani wo variable for ne de intermittent ono ma nti ano akoye say stress psychological factor bi okay anxiety depression bi nti one de ma na ato afum baako be otimi bɔ n'adwuma o ma obo nse wato afum baako nti ya kan see no ni nyina no se oba Fit Homeopathic Clinical sabi obema na mo adwuma kora ana se adwuma no kora no se epagya ne mu na ewurama sisi ana adwo ana se de ya kan premature ejaculation sisi ana o jemi esa o ha ho kani no o ha no o kunu sunsun
ana feelings na so man feeling no kra no onya Krobea nti dia na beba nya wachi ana obefa yeah wachi ana obefa nti e show bibiara na so wa tie ye show sa condition wo mo ba na mo kan ya na e ferry but ye show mo say omo nka cause eno na be me ya ye den yɛtumi agyina so atu saa de korɔ no ase afiri hɔ kodwokodwo nti ne yɛsi nnuro nketenkete so adwuma ɛbɛyɛ no nti sɛ Krobea woba na ebia yɛ medical condition bi a yɛhwɛ sɛ yɛ diabetes yɛ kan sɛ yɛ pressure sɛ prostate no koraa na ɛno nso tumi kɔse saa nneɛma wɔ nyinaa na so video no cause obi wɔ hɔ ne prostate no ayɛ narrow ayɛ ketewa bi no nti wɔbɛkɔ akɔtwa scan yɛ so nya benign prostate hyperplasia kyerɛ sɛ ne prostate ne ho problem abem abasa na Krobea kakran na edidi kɔ na mpɛ ho asɛm nka no yɛnya de catheter tum sɛ ase kim complication ba ko erectile dysfunction bo sɛ be ma no ntimi mu adwuma bio na pipe dem obɛyɛ de akɔhyɛ oba obɛyɛ da akɔ oba ho ntimi nti uba sɛ medical conditions na yɛhwɛ saa yare korɔ na ɛde baayɛ no ɛno na yɛde mfidie adawroma mfidie ni nti yɛde wuram ni yɛde screen body ni nyina ɛkyerɛ sɛ diabetes no sɛ yɛ prostate no sɛ yɛ thyroid no kora na ɛbɛmi yɛhu na ebi nso wɔ hɔ a Krobea yɛ na yɛ hormonal imbalances bi yɛ mɛma no yɛ wɔ adeɛ bi yɛfrɛ testosterone saa testosterone no saa hormone no sɛ ɛkɔ fam a anaasɛ ɛkɔ soro pii a ɛno nso timi kɔfa saa premature ejaculation no ɛne saa loss of libido no atenka na tete kɔ ne nyinaa yɛ den eba ya adwen no nso sɛ deɛ medical aka no ansa na wobɛkɔ ɔbaa no ho no adwen no bibi signal adwen no ma adwen no yɛ ready prepared ɛsɛ adwuma wei na wokɔyɛ nti abasa na mogya no akoma adwen no nso signal akoma no ɛsɛ akoma no mpɔmpi mogya no more ɛnkɔ hɔ cause ntini na yɛde bibɛdwiri dwuma no ɛhɔ na ɛwɔ sɛ mogya no yɛ de ɛfɛ ma ade ne sɔre gyina nti ɛfra deɛ bi serotonin ɛne dopamine ɛyɛ neurotransmitters bi wɔ yɛ adwene nim sɛ no nso abnormalities bɛma obon say no so intimi emfanshin yesa ana obi so why psychological factors bi eye bre depression anxiety bi obon say nyina nti uba ye to yebo ya jemre say de bia make say faith hono no ye nya gidigidi o Krobea nya usika na ode ba no na mum ye sa ojare na tu yare na se na wo kokora say de adana odi adanse say na nabi oba ne na ye say onu madu atwetwe yi adanse na okodi no ana ye de nkrofo ne ye den ebeba etimi so bra faith homeopathic clinic o kuma se santase ahinema kokobin wo yo ba watenka na atiko sabi unu kunu hyema eno asa de oda ho saa wonte hwe wonte feelings unhu hwe wo de eno asa wawie mesro enyefe ni nyina etimi gu aware ni nyina etimi relationship ejija enti bra ni enjimre se yare bi se de medical aka no kura na amasa ne maneba ye betu yare na se ayeden afri ho na ne na deɛ ɛyɛ wɔn ni sɛ yɛ ma aduro na Krobea yɛ aduro na nya aphrodisiac go ɛnyɛ aduro a yɛde ma wɔ yɛsɛ nom na fa kɔ yɛsɛ yi sɛ deɛ medical kan yɛ nom ɛde atu biribi ase yɛsi deɛ nya wɔ ɛbɛwɔ no yɛtu ase ni nka so nti yɛtu yare no mu ase yɛtu yare na ase a wopa ma nom aduro match na sɛ ti bi a ɔbɛkɔ akɔyɛ good nti wo deɛ tumi ka brɛ kuma se santase ahenema kɔkɔbin 18 wɔ nkranfo etie nyinaa no monkɔ Abuya junction Santa Maria hɔ no na ne takrade fo nyina monko anaji police station wo papa mo ntie ne ye pa ye mo dia me soro enkoto graphic mo obi nkan se wo dia wo hu bibi se ya oba enu ansa doctor ade ma menche nyina baabi kan wo ha nyina a kire sure ya ba kama good kama enti wo ne wo wasafo nyina so beko old asida wasamu nyina beko old asida boga abron sign na chi won bogo sofo ni nyina no mo beko ho na ne kufo duafo nyina ko land managers road Poly Junction ntimi show condition bi asema kasa we no no nchese no kwa ne enye mema wo mema ho atoche mako adwuma nko good sisi akra take advantage especially say do Friday weekend say ya Saturdays na nko adwuma no boru aso ye ho detox body no na Krobea say na chemicals na edi akon sure ye didi ye hom ye nom na ye hom famu no so ya na chemicals na edi akon ni nyina akọ ekotena ho na makwa bi so ema 1 or 2 ways na kofa problem ye dey eba ti buru ho na detox body no Krobea sabi o ba adwuma se odware ye body na ye fe na inside na wadwene ho ho nso ni asam inside no wadwene ho ba ye dey support ra mu akotwitwi ho bra na be detox efine wo ni padua nim nyina no bedware wo ni padua nim mu bedwam emu de bi adware no abosho wa twipa adane ayi na emu no de emu no de na wo de ye bra na be detox body tem bia no nim say studies bia me hu say o liver no say problem ba ho a Krobea
Utimi was kind of cry to me renkel. Oh. We live on problem bema etimide diabetes ba, especially type 2 diabetes no. We live on problem bema etimide cardiovascular diseases akoma yare eba. Because within a second liver no perform functions more than 700 times within a second. Into it na ma yare abem. Brabe detox body no. Good. Kuma se odi afa number ni sisi ane free. Sure. Yani unim kita ho. MTN number ni 0244 58 59 0244 58 59 Etigo line nso 0275 96 94 14 0275 96 94 14 ti odi oto ase na etwetwe won sisi no ko todwe na ya gogoro no wa poso na ya wo ya no me so wa chikase no a wo so ade ase asi wo mu no obo na ye tan no obo na ehyehye wo no obi wo ho Krobea me no kase wa bo ko be 5 years ni se wa no ohun ano sibre tumi kabra akoma se santasa hema kokobin 80 mo no fa number ni sesi a na frey na yenhwe na o yare no yentu ase yama na boy edin a faith Homeopathic clinic yes your last stop to all chronic conditions and diseases Krobea that's it Monica Sanso arofo faith Homeopathic clinic no eya asoe ya no kre mese wo se onum mfiti preko pe emfaduru nka nipa dasani hwe yade a yennim na hyase no saa yade ne yensa enti faithfo ya hyeda kram fidie ebi firi India ye nya asem keto asese wo ba enhwehwemu mapa se ne mema a wonmo wo ha hu asem a ye kai kwabra ne ntographic mu obi nkenkan fama wo dabi menya samfum so ne bi meka se wo de no saa netie wo de semu eden brane yen detoxify nastal emu ntonkoso anya den mawo wo de ne mu aye mre sebe wo de ne da fom bem na aye de hwie nye yie ni nyina faithfo ne ye ho adwuma afi ya de foforo bi na edi nipadua ni nya onua dasani oba Faith Homeopathic clinic ewa hinema kokobin Jomas company no ye ben no wa hinema kokobin 18 mu ho 18 junction ne so se wunya ba ha ye behwew ye beboawo na yaka wo ho ama enepa akoso enso ede amawo arafoni adehia hai Otek 102.9 FM ma wafidie no na ha na meba apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no afie kura na ebe ye nwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife na abano. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh, me. Adaminim. De me die sie wo ane say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya mannomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawu 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no bio. Na enye Dawu fo ya na ye Dawu ointment. Wo mo
na ye se nansan na wo complain wa poso usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA age adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yansira nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye future life smart food Maltabella sogum wom enti a regulatory sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yafunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diaba ne ya Bolivia enterprise na akofa nuani ye ba o mayimu enkran wani Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofo alignment and tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246010150 0242878090 future life smart food about that huban me ma sisi me pao na me papa nso usonu ma odi wi eno mo wahene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa so sa wo mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidie free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpam nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduane mu ama wo ho to free sese yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Ora bra Debia Sanopo Awio Anumero mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebunsuo efika makama a wotimu enti wo pese o kire bi se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ana tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he mi koko sisie we di oponko penentem de je won mo number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni krom ha de wonkwa na woni ma de pa no piao unimme
entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a wuni how ade pa hene no ani eyampa simple plus se wo pe phone accessories bi te se batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus same kind se chrome had dear when you had the pahine no se me mochi akwantam na me ho premi kumase had dear adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on papa no. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4, yadamase, yakoya yaba. Aha ye 102.9. Aha, eye, OTEC. Asem Beba Dabi jumadi no, ena wasungusua, ena wiye wutie, ena wiye heye. Nena wiye awude die munchia, enkomao. Udede Ebenezer Akadum Junior. Ebenezer Akadum Junior. Sir Eben. United States of America. Ena unia owo na udi ujuma. Wenya afeko. Edi aka unfie ho ene. Sir Eben. Unia nom eni abusia. Fa kwenye inso. Esre osro inshira. Osro nkwa husain. Osro ho bambo. Ene osron kankro say nkan. Happy birthday to you, sir. God bless you very much. That's it. And now we are bapamofo Yankopon enhyira mo. Ebe wa woda no Yankopon ya adom ochena ene da ne so pa nkasa. Yeah. Ene ifia de chena madwuma intima signal nen entem wate. Wa wodai sani ahwe wudi obedi udie wo US ho sani ye oba ade ka no Ghana ha na yensu yebedi ade enti what did you say na ni ententem we die enya yibkra ode ho bebo Abapa Mall na wiai efri se eye the biggest online shop in Ghana ade biara ni pada sani hu hiato enya feina ukru krasa wo bekrum wo Odie ofon na so ade bia wo hia bia no benya bi nso ato e de free ye nso yaso ye ha Abapa Mall muntie ye nioma ye ton ye papa enioma light na wisuo light fam bia ye ton bi o pe phone kura wo benya bi laptop TV fan air condition o pe tape system ahodo wo pe fridge enioma ye use wo kitchen enioma ye ntade de ye di nua ye ade bia nipa da se de wo hia bia na Abapa Mall fo obi a biggest online shop. Entibra Google Play Store, Anabra App Store, iPhone Fonko App Store, Android Fonko Play Store. Namunko download the app Abapa Mall. Now the room uniada seni adie biara wuhia bia no benya biato enso edie free yakache ha. Se wuni phone ade be download the app no dia na wa frɛ yen. Your number ne ye 059 338 6133 and 059 339 1848 only Abapa Mall phone to kese yani yankase water for 3 miles sakasaka park ho na ade bia wo hia bia no kre ye so say ye beboa wo ama won saka and na woni Jerenas hebafo enso enika subum kire se sabre ya ye ka ye ken Jerenas hebafo onom abeng onom na aye nhwehwemu akofa Jerenas ba Mr. Noaba eye adura etridi yade ahudwuma na edie enti wutie mi so ye obi a malaria no aba achew wo ye ho hwe a enye yie onua kope Jerenas ba Mr. ni binato nanonom ne beboa wo ama onipadua no agina brane wani so echini wo onipadua no a wuntumi nidi no hoya na waye no umoja na awi no wonamwa na se wutu ahwe wanumu enya ode no ni nyina abekọ bra wanya Jerenas ba Mr. Nubi
na wanom ebebo ho ban pa afei ye wo Jerinas Vico mixture na sa Jerinas Vico mixture so you obi asisi yade brafo bi pa da so a wo ye ho hwe ya enye ya waduro nie Jerinas Vico mixture aduro we so nya bi no mo a eyi sisi yade na firi ho no sebe atenka bi a wuni na wo ho nye den wo mpam no kwabrane ebe ma watumi aboniyie na wankasa wanya ahoto wate oba kolena heba Gilga heba Freddy Mens Misty heba Dani heba Pidank Pharmacy empo ba uteke fimfia ha front desk ho a ubenya Jerinas fo nrebi na wato Jerinas fo ye ne ankasa ye wo Brema UGC baby a DVL de wono ye number eye 0241814677 0241814677 ena amayeb heba shop nso wa Abu station omo na distribute nrui one number eye 0538484411 unya fresa homa we ya Jerinas heba yenupa ye de aba ne honkomo bia peso ne yebo no ye beje so ye no bebo na ya boa wa mu anya wonte ase ene onyame wo ho hebal ewo kumasi krodua ye mu na adofo ninru a wode abadwa so basanuro no etiefo enkonya basanuro ne bono enya asem keto awu basa heba ointment ema ne mema mutie me se wo ye oba be ma na kakaje hawo se won sa na wonan sani ye kakaja ye obia no uhia basa heba ointment unipadua no oseye ne se no wo ye oba tuntum oba akokọ na nso ntumi ntwa wawam adan ya sansa yinti wuni ahoto onua pe basa heba ointment ne bi so wo ye obi asebe nka boni bi won ho ananantemu apropro bi na ha unipadua mu yawo skin rashes bia no ye wuhia ye basa heba ointment no afi akwada no sasram asabra ntosi ana pampers rashes bi ana ho hye da bi esi akwada ne so se wunya basa heba ointment ne bi na wo de manoa ana wo de srasra no a e ma akwada ne nso kora ho ye den basa heba ointment no nua e be ye ni nyina de amawo enkuwe eyenku papa ena basa heba capsules sa topa ye we na ye obi ayefunu yade tete wo wunya bi na se wono mo asa ayefunu yade ni nyina abekọ oba wo nsabuo mu nye obi wo hono mo a ne de no maye obi nso wo ho a wo bu a na ye ne ya me kasa ho be ma sebe wo nso wa ye mre pa wo mpam wo ho kura asore a ne sensen ho ase ne wura ho eno nso nya de pa 2 minutes na abo enye koto basa heba capsules ne bi se bia infections bi tete ana sabe koko bi abesi uto ho na ha wonya asem ketoa wunya basa heba capsules na so no mo a ubenya asumdwe wate asumdwe beba fie ho ama ho ato basa nwe uba KNG Misty heba Dani heba Colenac PFA have made pharmacy Freddy Mens any baby e to nro bia no a de open budi to na beboa ye number ye 0244 26 7725 0244 26 ofresa ma we ya awiei one basafo ebekasa ena awiei awodade mu nchi ankoma wo oye meba Kofi Ghana saa na dodo na afrew Kofi Ghana ebuokrom ena Kofi ute ene wanya afeko edi aka wo mfie ho na ene ya wawodai yesre nyankopon ni nhyira nyankopon na hoden ene ne nkwa husan se Kofi Ghana a very gentle guy and also happy birthday to you Kofi, God bless you. Afei Priscilla Osei enudin Priscilla Osei wenya afeko edi aka onfie ho happy birthday to you Priscilla ene ya wawodai wa wo maame Odomonique ose wosre nyankopon ni nhyira na hoden ene na ho bambo say nkan. Have a beautiful day. God bless you dear. Happy birthday. So also crowd the research now. Oh okay. So in advance Priscilla, God bless you. God bless you. My bega for ha we oba de achia me wa jakwa me wa ha maami asem odi abetu yanimu yi enioma hodo binum wo mu a sebe enkensese ba eda ba enkensese ba
na ne kunu na na Kofi asiama Kofi se wutie ye free nrebe hi a hye ne nso se awura yi ote a wote yi ote enei uhunu ni se bi a na busuafo asini woni yanum onom nka nanso de ya ba ya we na bibi ntodo manu sisum na so se won frim ho na abehu se sebe oyebodam ni kura beka so ye fitani okwa adwuma apon sebe obi abebo ni dua se wo hwe asem we ya ye kan no a ade ba ko ami hu ye wom eye dworosi awrai ompene pese obi baba ni kuno ho kire se wadi nkan de ache ntrim se ni kuno pema enti se ebia ye ne mpena ana enye ne mpena ode betatawo wo hwe na ono nso ni be ye den ni bi enti se ne den no enei ene diduabo akoba do ba bia na me pese mi hunu pa ne se awura anyanyam bia mata no wakada se okunu mpena ne mata ana se sika no obeje osomame beje enti ne ma okọ mata huni hokoka kire no saasem no kwa infan yesa wanyene kwa jitumata no kwa so jit menka saasem ne dase me de sika me kwa me sena na no sese abaye ko bae wo sika obeje wanka nche se ubi bi no ne die ntia bebo ne dua timi de na ma nka nche se bibi no ne da me sika obeje ena me ka anwa asem enti ususu se ne wanka se wukunu mpena ene sa mata no dia ne ka mata so mra ofie mebodua ena me no so menti ase no mata be ya we efie bebu no obebo odua no me ankasa me kwa me da kwa no de kusa me hwe wo sa da no ne wukunu na tim me pa chan one ne dadan krom wono se wono na me hobiem wo pon djuma no wokọ no okọ hen wo da ne mpana na wafa ne fe ne kua no ono nso ti ne behinwa ono nso ne behinwa na nye ono na aso hohuru kosua ne so no onwa so wono de no ekua ne de won na isese wono wo aha me se nye ukunu na ose wo hohuru kosua na no bi a on tifi ho na ade na ne obeka se egu ne kwan no tantan so funkunche ba enegu eno obehohoro sa dan no mu na wo ka se ba bi a wo ne o ma eda ne nye no ehwa bi na be ma ne te ti ni o maguda mu obi ti onu anim se ba bi a oda ne nye wonim pa enye sesen you know wo mu ye ya adrese kefe no mu ye ni yi enti dan no hu se no ehwo no abu agum se ana empo no so a ye no wo fa hwe nse wo eno ane kantan no eno ode abo no de ntoma bi eduro machiri aba de achia me akra mama on se misakwanya me yo akra abra ezi pa de be pa no bota ye ntu ba me bota me de ba ya ne se mo me no nya me kwan na me nko na me tikumasi won hai dai mami ene me ma no na me nko onya ukwan e pa cha na wa ka akire na wa bo na busuafo amane yansa na bebe hai deze wondime nware bi onya ukwan adeno esi ye no okoso me to ne maame enu mu se won kan che ne ba na maame se dia du no wontim wale me a wonya me kwan na me nko asama ne maame de maame ne se ne ba ne so won kan che me se ekwiate ne baabi ana me so metime baabi enti me fise me ntimi a me ya me nko me ana me bae timi ya me nko sa na o maame ka kire wo pa chan ne die ne sikwan se be ma wote se wo be ko baabi no watena ne baabi achi se de nkwa na nyinyini ntinya ade a so obaji mma kwa so so nya ade a meja ne de na ma no na am se die ne sikwan se wo be sesa oni ma se me ko fa wo dan fa wo ho na me tumi mfa me ho I said de manhwe ne ya me wonye sene na metie atete no doso sa ya demu bebia tum afa ni benyimfo a komo be nkon abrante no ede me nam so ni behia bonten so ndi sisi awura ne dua na wabo no usuro ana unsuro me pa cho me de ko chiamene ka kire me se ne be ehema e ka kire chiame pon so kan kire me se me ba yin fie ho no ma fa me kan kire ne se
nempra eni me kunu me ka sesika enti kwa bo me dua dia ene cha me Paul ne dan ka chem say wono so dane dua kura me bebo again no manka empna sem enti gani dua no ma menwene ho enya me hwe na me bisa say sisi a say na wadwen ye wo usuru ana ndimi ane me pa cho da bi sim man kan chan sem empra no sisika oba bachie me nka sem empra ene soma wo soma na me de man kan chan sem empra no enti dua no de unsuru me pa cho da bi o wabo obi dua e ma na omba ukunu ho no wabo obi dua da e ma na me ba me kunu ho no omba ukunu ho no sister be e fa no reta no wona bebo me dua ono mom na bebo wono na de me ka se wonam no so me tu me kunu ton hama kwadi bo me ti mu no ai mahunu ono na bebo dua wona bebo me dua wo me fie wona bebo me dua ti aka no so wona ne na me so me bo ni bi ansa no wo dane ama so me yede me dane me ono di kan bo dua ono ti dua no bo ne sei kula che obo me dua won kai senia otu din bodua mo ana me so me ka chen to me to no bodua ana me so me pa na chire sei senye me so me kun bibi no so no ampa dia na me so me bo ni bi ana afro no jitu mu sei obeda na ne die na me so me da na me die enti sa e ma no mo ba ukunu ho no ba ko pe na wabodua na so wabo ni bi me pa cha woni dodo sei na akon popo eni pa mene no emo ma phone de mene ni gira bonten a ya ko ma ni pa hunu de woto hama e de bo na na bodua me pa chan wonu ni pa mene ni ye kikiri eni sister ba ko me wo ya no wotimi ba be hweme wotimi kura be no aduane bi ma bi die a me hunu se me krompana no a wono so mene no ko ya pa so se die benti ena wo mo ben wo namfonom ene wo mo a wonim wo mo nko na wukunu efa usu se de ntia wa wadwen mu no onya akwada de ne kasa kireo se me nko ade me kunu mpena obefa bia na ya madamfo eno me kura so no nipa me nim no me kura so no ade ba kwa me sumi de ya on se wo bia me ye ne papa bia hanya yaw mesre onya yaw me se wadwen mu kireo sen se die usu se die be nti na ma ba so no so ye me wanwa se obi a me oba mi bia so na edi me bone sa na me se wadwen ma bibi nka sanche usu se die nti na ma ne ba sa me so dwuma bra bom so a menti ase setem bia we na to me bibi an so nka sanche o me so me dwuma menti ase ni se nti na ma ne ba sa so me dwuna wo pa what I do aware mu nkomo kire wo na last one okay uni ana omo ba ukunu uni bia di ukunu nkomo da Debbie. No be any ukunu honko. Me ko ti me ka che me say. Wo kwa wo ti mani mu pa. So esi on no. Obi hu na wonu se me na me yeden. Me de mam. Okay. Me ti mani mu pa. Mate. When you den. Me pa cho start many die. Den. Na den se die. Me chai. When you so ukunu. Me pa chai. Ubu no. Me pu no. O de ho kame no. Me pa cho na me fa me ho kame no ne to me bi no no afa mi da hiata enti to me bi so me ma kwa ne se o ma me fa ne da hiata sa tambia wo pibia eno ba won chi enti sese de o ma ho wo ba me ho o fe kua ne die ge we die o fa me nya hwi bi oni akua itina na di be say one in the Tanzania Lord Dynamo ban. Okay, a repetition of the papa we busa we. Would you say the entina bear ma or yere? Na on ne yere tie. Obekwa akofo ba no aye ne open ya ubi ni mu ne be say nempna sa na akua. Would you say the entia? Was ne papa de na ne papa pema enti eye muja. Hwane kan sa? Me kunu. Waka se nyina akire pa chan si ne papa na ne papa pema. Awade ebra wudi nkan bona wo akoda no mo anya no na de otoso mienu baaye eho na sa hawi ya sha asia abedru sa brei watena ho amfinhie aduasa ne akire nie adentia se nye enya awoda so te ho ye dai adentia me manintia sesi a o ma no panyini wo say panyini wo SS2
ɔwɔ mfie sɛn ɔwɔ 17 years na ketewa paa wɔ sɛn de ɔtɔ so wɔ 13 years ma wɔ sɛn ka abamawu nti no mienu afim na aka miɛnsa ti de otwa toɔ koraa di mfie sɛn 9 years ɛgya kɔ ame na ma wo nsɛ bisa kɔ na mame nas na yɛnkyia atiefo bi menkyia menuaba Rosemary na menkyia aburo kusua so wahema mepakyɛ wo ne wo kunu mutimi di nkɔmmɔ sɛ okunu no ɔyere nkɔmmɔ paa deɛ ɔno koraa no sɛ wɔ sɛ yɛne gyesɛ bi a dakodako ne sister bi wɔ yɛn nkyɛn hɔ ɛne ɛhɔ no mɔndeɛ ɛhɔ no da biaa osia odi no nkɔmmɔ woware no mfihyia aduasa mmiɛnsa nie da bɛn na wo ne wo kunu atena sɛ mudi nkɔmmɔ sɛ okunu no ɔyere ɛndeɛ intense ɛyɛ bi ɔno kasa ɛndeɛ intense nti deɛ wɔyɛ wei nyinaa wode atoɔ bi anim ama no aka kyerɛ sɛ ɔnkasa nkyerɛ no da na asɔrefoɔ abɛka asɔre mpanyimfoɔ nyinaa bɛka soso deɛ wɔyɛ a na wɔyɛ sɛ wo se wowo ba to so mienu ɛna wo hyɛ saa deɛ wi asɛ bɛwa nti wayɛ kyɛ ade nti a wɔmfa no saa sɛ saa na ɔteɛ mepaakyɛ o wɔnum na akyi kɔ aga yɛ mɛka sɛ wafono no de siesie london ma ɛfa sɛ bɛmfie no ma sesei ni menyina bɔnte kwane abayɛ no nko da wotumi si nkonua ne nyina de bɛfie hɔ ne mɛ bɛfie hɔ gane bɛfie hɔ mene gane kora nyina bɔnte nkonko da wode yɛse ɛyɛ adwuma paa wɔ ɔre mu woyɛ ka woyɛ akyerɛ me nnɛ ade kyɛn woyɛ bɛka woyɛ akyerɛ me nnɛ na woka yɛ na na wo so wode akyerɛ me bɔ mepaakyɛ deɛ ɛkɔ so nyanyɛ se yɛse mea mede m'ani ne ho first wo se obi na bɛka kyerɛ wo ɛna wo pushi nipa korɔ kɔbisaa no meboa second obi na bɛka kyerɛ wo ɛna wo san pushi nipa korɔ kɔbisaa no sɛ yɛse na wode yɛ adwuma meboa mepaakyɛ o ɛnyɛ se yɛse ɛna mede yɛ adwuma ayɛ sɛ obi abɛka asɛm akyerɛ wo na wotie nipa kɔ na no nko akyi a ebi kɔ asɛm no kwa na nyɛ dɛn na nyɛ no kore na nso nipa kɔ na yɛ dɛn abɛbɔ amane mede saa de na mepaakyɛ wo sɛnkɛnte saa deɛ a sɛnkɛnte saa ɛbaa ne sɛ na wodi obi akyi ɛkɔ ofie ɔkaka kyerɛ ne sɛ me kunu mpɛ no abrɛkɔ na nipa kɔ wo kunu a wobu nkotodwe sɛ ɔne nkotodwe sɛ wopa na kyɛw abaaya no ɛno na me kuma no bisa me a ɔbaa na mesum nya hunu akua korɔ enti me firi manfo baayɛ na msɛ da bi na me nya hu akua ba ne sɛ akua ne deɛ na me obi a wɔtɔ me ɔkyea me kama me so me to na me kyea ne kama enti no ntia me kɔhunu sɛ me kɔ me hunu sɛ sɛ yɛ akua sɛ yɛ akua wɔ ya ɛna ma me kokɔ busa no a ɔka kyerɛ me sɛ sista me yɛ ɔbaa bo ntimi nyɛ saa da sɛ me yɛ ne nyina na yɛ nkorɛ sɛ na me krompa no a wo kunu bɛware wo no aware mu akyitaafoɔ no sɛ ɔmo wɔ hɔ mepaakyɛn nti wei kɔ so no wayi wɔ ma so tiri ɔde ogyina mu wɔ ɛne bɛnyɛ fɛ na n'agya wo wɔn de me ba panyin no wɔn de ne to no wɔanyɛ wie kwame saa wɔ bɛrima no wɔn wɔn de ne to no deɛ ɛkɔ bɛ nyinaa no me ba papa na ma no sɛ bi papa no wɔ yale ayɛsɛ n'ani ayɛ dɛ n'ani afira nti obi amfrɛ no ukunu no enka sɛ complaint na wayɛ da saa tema na n'agya no deɛ na wɔn yale na wo fi ne ne nyinaa da ati abɔnten ti deɛ ɛkɔ so biaa na fa ababa wa ya me se wo fa no ma odi me ko me kurum a edi kan ni nyina na ne twia de me ko ne ya me de obi ani twem ne benya bonten so de odi me ani nyina okay ja na na mpache mate odi busa last one no busa ukunu no woni na hyedam da ama waka ma watene nsa wo so da e frisa me ne tra ye die won tra ne nsa wo me so da e ka ananu ya wo bo me na me das ben so me das anini mienu entna bon krom so yo oba warefo be ma warefo na wo tie mi a fasade we hye wotrim anini mienu entumi ntna bon krom. In other words, Gen Z for men kama montias here, two captains cannot be in the same ship. The same ship cannot carry two captains. And minimum you know into mint na bon krum. So same way, the Urayi can
wono woboa wopenikunu papa kyerɛ sɛ ɔkɔ tumi kɔtena ninchi mfie mienu akyi ɔbaa yɛ a ɔbɛyɛ afia still ɔsan baa wade ase wopɛ wokunu ma menka sɛ mfansi w'anim na mmom wo hawa a wanya ɛyɛ sɛ yɛse wokunu pɛ maa saa deɛ na brainwash ya diwtrim ama ayɛ hɔ hwɛ sɛ wode yɛse mede mani ahunu wei de kɔko okay ɔn sɛ kuya yi ɛbaa yi akasakasa bi nom ne adeɛ kɔɔ so bɛɛma no sɛ okay sɛ wahu sɛ neam ne akua na ɛtwɛ mpra deɛ a ɛneɛ ma menya ne public te sɛ deɛ waawo ka sɛ kura deɛ ɔtumi kɔkɔda akua ne nkyɛn wahu wakɔka ho asɛm wakɔko ho nti ɛneɛ te saa deɛ a wahu deɛ ɛnyɛ secret bio ɛno ni saa asɛm wei duabɔ apiem na mmom ɛyɛ ne nsɛnkaeɛ no sɛnea di nka akɔɔyɛ ɛne mmeayɛ ɛkɔ fɔrefɔreyɛ no ɛno na akɔfa saa nsɛm wei nyinaa ɛde aba seesei enti ababa a wama atakorɔ yɛ a wowɔ nnwere bɛhi hɔ wone wo kunu yɛ a yɛsɛ wɔ no deɛ ɔni Ghana ha na wɔwɔ ama no ne sɛ ɛyɛ mpa sɛ awura yi kɔkaa ne wɔ ahemfie sɛ ɔse ɛnyɛ sɛ wone ne kunu twempena na mmom wogyigye sika firi ne kunu hɔ wabrɛ ne kunu ne mfie no ɛno na wɔkɔkaa ho asɛm enti sɛ wogyigye sika ɛfiri bɛɛma ne hɔ ɛyɛ mpa anaa ɛnya mpa dua no sɛ awura yi bie na no kaa sɛ ane ɔne me kunu twempena deɛ a na wobɔ saa dua no de saa wo ho na mmom ɔse wogyigye sika na ɛneɛ wobɔ dua na de no wammɔ no sika no nso fam sɛ wate aseɛ enti sɛ yɛmpa sɛ duabɔ bi saa kɔ so a ɛnsɛ sɛ nka saa duabɔ no ɛkɔ so sɛ abaayɛ yi bie na no kaa sɛ ne kunu mpena ne wo deɛ a ɛna wo kunu no bɛtumi ahyɛ wo sɛ bɔ saa dua no fa san wo ho sɛ ɛnyɛ wo mpena ɛne ne kunu no mata wasɛm na mekɛn na mmom ɛyɛ sika na wogyegye firi awura wei kunu ne hɔ deɛ a na nkyerɛ no nkyerɛ sɛ yɛ wo mpena ɛne awura wei nso kunu no enti asɛm wei yɛ mmɔho dua yɛsi ho nkonnwa wogye sika wɔ me kunu hɔ wo nso wɔ kunu mempɛ saa mɛma gye sika mfiri me kunu hɔ bio sɛ wo sɛ bɔ atoa so sɛ wo nso wonyi sika ɛmfɛ so ɔno deɛ ɔnkaa sɛ wɔnyi sika mfiri obi kunu hɔ da ɔsɛ wogye sika firi me kunu hɔ mempɛ saa wobɔ dua a yɛabɔ baabi a tokuro bɛda ho enti ababa a wamata yɛ a wowɔ ndere bɛhi mɛma ma bɛdwafoɔ yi ato nsa afrɛ wama me ɛno yɛ baako afei kofi asiama yɛ a wo nso na wo yere nie asɛm wei enuru baabi a ɛsɛ sɛ yɛ hee ɛkwane a mofa so di nkan approach saa asɛm wei no ɛno na ɛkɔma ne blasteyɛ yɛ a bɛduru saa bere yɛ a montumi nkaeɛ na adidi mu aba bɛduru saa bere nti kofi sɛ wopɛ wasomdwie sɛ wode bɛyɛ ofundaka na wode anya wo dwa mɛsan ma bɛdwafoɔ ato nsa afrɛ wo nso ɛde ama me but in the meantime akwada ketewa yi anya afeko aka ne mfie ho ɛwen owusu adutwum dodoɔ na anim si ɛfrɛ wo doctor ɛnɛ doctor o wa afeko ɛka wo mfie ho na awiabre yi wankasa wo nana Charles Kenu ya wo tekefem ha ɔse adutwum ɔsere nyankopɔn ne nhyira na ho bambɔ ɛne ne nyinkyerɛ sɛ ɛnka. Happy birthday to you, boy. God bless you. Another one to you. Udi the Moses Ewa. Moses Ewa, we are wajuma ewo untumi TV and radio. And that day, Mose, when ya feko aka onfie ho. Papilu, ya wanonsu wu take FM hase. O fasa kwenya weiso, sire nyankopɔn na ho bambo. Ede toso. Happy birthday to you. Rita Sewa ene wudi. Oba Sewa, ene when ya feko edi aka onfie ho. A very happy birthday to you. Na wafa Spido ene emos. Womoso womusire nyankopɔn ni nhyira pa de mawo. Wo nhyira wo onto won kwanem. Na oma onyini emeye akwada pa. Happy birthday to you.
God bless you. And ya na de message free Ndrebe hi waya de oyibo wondrebe hi ya Peter ono o monitor messages ni nyina o okay enawia oyibo ya chia wondrebe hi ho enawia nso sefa wo ye fashion designer ewo asanwase heya uteke nchen heya mosque no esi uteke nchen heya no nase ho Sefa the fashion man, a very good afternoon to you. Yango ponchira wate Sefa ewiei ene onso omoa ode eboa ose ai yango ponchira ewiei mama yene traditional Dr. Dawood Herbal Hospital mumu yene monkomo papai onfiti preko pem fedro nkanipa wose jese waye hwehwemu anuanom hwehwemu ya papa trademark so oba adekode a ede wo yade anei edawso eka na wo bodie aba beto so no obeye hwehwemu mapa na wode adura ka wo papa no na medie mihia no a me frɛ no sehwini Dr. Dawood akwaba ya akra ene chamini metiefo bibie ya akra medase onim dua bi frɛ no Kaya Senegalensis. And I'm friend of mahogany. Oh, okay. And na media. On say obi o ha koku afifiri no. Say bi okwa jana nso moja timi pramo na mono on say moja eba. Obi afifiri ne to oso ma no didi agro. Na da ebe hye no. Ebo nso te ho na wache ano to. Oh. Ya papa make obi sere. Dia wa famu dade nim. Ya famu da no. Onim se de city. Sure. Na eba ne sa nu ya hodo mienu no. O wai nyamedu ya kakra. Na wa be wai we mahogany no so na bra na kakra. Na wa twitwa na nketenkete. Ti wo sa won sa mase ya na de go ade. Na de 1.5 liter of water. Nsuo ti se vortic se na ba ko. Hwe egu ho na no a. Wo na ba mu a. Nom disposable kitwa pa no ba ko anopa ba ko awia ba ko anumre onom to aso 21 days obo hu se ne nyina akọ adurowura se moja no ba bebre onom 3 days a moja no betwa wow obi a moja tu no bi a ko kwa ya no ko agya na so moja ba bebre abre bi o short moja ti wo no ma organi na ma red blood cells no ye okay to bo hu se de bi a moja no so kosro to awo ne ba akwara no twa kora kama ko school a na edna ba fia den we twahwe o class ana nkora nyina adwane ere ho Dawood e free wow but drone ba ko ni ma me fan chat ifo ma ogane no why na bana ni bia wa ko fa susu masa na bana ede na haban kabum wo de kam ma ogane na bana no ho a no wanoa wonoa eno so ma akora no ma ne nom no anopa awia anwumre anopa awia anwumre acha 14 days ebi work 7 days cry on them baby wow yes free na me de cheme kwa ebi a nso be feel say me fa bi nche kwa nyankopo israel Dawood Herbal Hospital powerful adrenaline into access sure na no yenu aba bi a ofri Kenya ase ahafu Kenya ase oma ware 7 years infienso onyem ba ko ne say awo no egin say na amabiu na ose be say last year na obi bedi ye ho adanse e kire no se ukọ Dawood Herbal Hospital e be yi to bonu kunu bonu na ne kunu se o ma chini a brent no no onko ba bia to ka kire na ase ne ba na kasai so mo de mo ko so he mama ba mu na ono ne kunu nyina ba to ba ye hwehwem ne hu se be ma no wo hawo kakra na oba no so wo hawo kakra okay ne do mo to aduro so good omo ko ye no omo sa ba je aduro second one free ono ma mba biu eno aye ho a omani mu ni omba aye omukura abaye wa kama oma wo omso omba be dase se ni epe sure wo ye dro na tisi ya nti awo asema ye kan
My dear from family number answer. Good. 0244 88 64 37 0244 88 64 37 020 168 1717 Your address or crap, baby. I can in Metro FM no one. Okay. One year from Monday to Saturday. Good. A crown's a ban in the canoes or more warrior. That's our warm and pain pino. Memman, mistake I say the share man is a man on Koya word. But memman's we or how. Okay. The bait member say young Quamuano is shot. Intimate say about. I won't free man. Problem in free man. Okay. Okay. Say same Quamwa. Into Berman and yin say about. Sure. No ban any. Berman and yin say about. Sure. It is a how no ever Berman Honan Quamwa is our own timid and say about. Say in a door super Nasa Hodini Munso, our own timid and say about. Wow. Yes. And a beyond so be a honso and soon Baba and soon moon on Quamwani. Also timid and say about. But the Berman word damper a pidja. Who's a pidja. Our own timid and say about. Wow. Yaba mana for Munswa, ban be or now would an Ancasa crana, have a cracorano, I would any ariu. On also no own timid fire. Or baby or honso, I would know come. Nemum anono I be ma Quamwana cono. Anonym year of fertilization that take place. Yes, and I would annoy a ding. No bear machine and sure sign. If you know own say or baby or wha, the tube no the tukusiana, drobena cusiana femuno. Droben mosi. The brony said tuber blockage. Almost intimate fire. When you are Dawood about hospital, say, oh, by a better side, you know. Good. Nancy or by be a bit me and saying, if Rebbe be hormones. Your hormones are who do be brea. A year responsible for fertility. So, Cobasa hormone no quite imbalance. When you be an in the aqua mupanas when she are Ghanis beer. Nay, and yet test a quay anymore. The Becca Rosu, Barney ni how be a bearman so ni how be a but now a warmer. Overcome a hormonal imbalance. Wow. I don't know a trade do baby crab bones or barno or namhose or bar. But the hormone never won money a mema hormone. Wow. Don't mean fire funu. Dawood about hospital yet ya by now so winning and Yamidia chain. Powerful. Tia didn't panic to a droso abriti go for a doctor. Apahu. Sure. Nanika Samayana Memani Anamini so your froze the doctor man. Oh. 0244 0244 88 64 37 Obani bite we Dakujum. Or just 69 years. In fear you sian kono. I can't fin when in fear you song. Now no baba chemi akoko. Wow. Or akoko kama no to by recount. Hey. I'm Zans of Penina and I'll bet chemi by Rena. Doctor guy. Wa my Philly papa. Dear why yaman is so. Or say in fear dunia and a bear my top from. And Peja crab you. Oh. To Johnson Kwan or the Johnson. Now on the any sissy near the Yano Bad I would the hospital. Timmy catch them and say, a bepeja. No name say meboa. Okay, was started a drone and I do the one Jones or the no Sorak or Jones or Tinenia. If you do know who send the Bema Page National Bema Nasu. Hey, Doctor Kai. A peja no ultimate year the ope. Powerful. And I saw no super show BB. And once any free crop or sudden say, Nami Husampa, the Mayaman and Yaso. Powerful. Oh, say Bema answer na a Bemano, a bet tough for mono. Intinu, the Mojan Dimo Frisane. Okay. Insi Timato be bent in moi, and a Bemanos on a horde and intimate pedia. 1. Cocoa bako. 2. A city yade. 3. A mojamroso. Sadia me and Sawi. The tratu no a nemuyare. Ubema when you're nemuyare to say gonorrhea and syphilis. No one pehmo druno. The complication and answer so and so bonny a bit media ban say, obetimania erectile dysfunction and a premature ejaculation. When you're on a Dawood about hospital, say Nipanaba. It net to a draw so I be paid naso. Powerful. Now infection. Infection dorsal. But the who pie syphilis. Wow. A cry here can say Ubitiwa or Phyllis as in Kukudri and Namna. But or than Safan so who are Bobiano. Ne konze nsan bitim bekumo dwimusa ebi wo ho ana be gu ne nsachi obi dio asebe ne tutokro na no e na nsan ne ba ebegu wo te se yam na otiti na ne hene e o ma na ateko bi wo ho so ade ne be gu ne be ma ho te se de eja hye obi na abompomponya no e o ma na ekọ e o ma na aba
oba wo ho asebe nase na ene hene otia na asensan obi abegu nase syphilis no betuma ene sa but tikwa ebesa babiu na braba no e de kuro na ebeba to go so oba na se ayekuro be ma ne be ma ho ayekuro o ma ye techere ma na se ne kuro abeda ho bi a wo techere ma no so ankasa kuro ni timi beda ho bi a wo se echi nwoma no e ho timi ye kuro wa no maduro bi a wa fa bibi anka no bo so ayera unhu kutwa bi anso ho be o ma na asen aba Dawood Heba Hospital say syphilis ne betimi aye nipa no sa na yesa ohwa no Phyllis ase de ya yamako e de asra no ne ho hyehye no obi wa timi ye se de ne nan ase kra ne nan si jam ne nan ase dwa no hyehye no pa mo no se ase gya wo ne nan ase o ma na no so ate akọ ete kọ sa awi a afi obo so ohwa ne nsa baako ontimi nhye da mpagya ne nsa no efiri ne sisi eba ne nan ase no ase edwojo ayi chichireti enye stroke se stroke ye obi a eche ne mu firi ne hwene ntem no bridge no saa be fa ne nan no ne nan mienu no ba akokwa ha ba se syphilis no na ekọ hepatitis a de ye ne se ebe ma efiri ne sisi sei ekọ na sen no ajojo na ne soro no eye adwuma wa wo se ehu pa ndi wo akoto obi na ote hu iche mu na se ewu ba ne soro function sure na no den eno na etimi ye kodru ba bi a yes free be syphilitic tinnitus oza ni papi o ti ase ye bon twene wona sum na ehu ase ye bon nyama bi dede bi wona sum abribia na ote sa de no etimi so na pantan sei e ma na no kro ntimi mmie na no emfa nkasa unze yo nipa ni ba mo ntimi renam all because of syphilis and syphilis ehu na basa bema ne bema be fon aye kete aye ketu ndire na nanum se baba so keke be fon aye kete bi du we mu nyina na so wantu ana mama Dawood Heba Hospital waya ho enra me de wo number e ma akrachi bi oba afia ha sane ye wo kire na de mo se ho na ze munyai yakwa me boa enam kire number no man say ko nipa obetumi ahwe wo e Dr. Dawood ko esa se wa so ahwe na wa wanim wo hunu bi ni wo kire obi wo ha wonim se we a wo kire no ide obekọ e the results aba we na ye pe akra unze obi anya syphilis oba ere ho papa obefa yefunu bo fa yefunu na frato obi anyem 9 times ni na say ye nua ba bi be kan na sem metio se me bomani na mani su oba waso wanyem maako 12 times maako dumienu but oni baba akusei otime nyem saa menya 6 months na say na nshranka nyame yankopon atie empaibo amen yekese wawo afa na ba my fro 0244 88 64 37 0244 88 64 37 yo edweso krapa old metro fm ho won ye aduma na aduma from Monday to Saturday free joada ekosi memenda from Monday to Saturday nti baby ani pa no wo bia no oba nyame tumi nti obenya yaresa na Dawood ointment any Dawood 360 capsules there any there wo dwaman so a drugs obia obekobia obenya bia to good doc nyankopon insurance akra ene ensempa awiei hode aba abesom adofo Dr. Dawood no awiei ya Bolivia Enterprise for so nyankopon insuramo sa wo ba sofulai alignment multi home nhwe ni mu ho ye na ye de enuane ye nuru na hode nu ahyebo matɔntwom esa yade se ne ye wo yade tie bia no be kire mu kire yen ye ma wo ye nuane ye nuru bi na di na nyankwa your number is 0246 0150 and 0242 878090. Eradi Fie Heba Center Ukumase Kronom Bosie Red Park. Dr. Mankwa ose baby atokro da wo ni paduan mu bia no eduro bewura de hia ne se obeba papa ne nchen yade biara etew so na tena wo so ache no eye natural ode ne bibiduro be kan amonyu ahoto enchire mu bia no afred wo 0241 093915 and 0549 206633 and now we are simple plus phone accessories yen ye ton phone accessories
eye papa unia ede na ohia eye charger power bank eye batteries eye headset earpiece bluetooth earpiece ana neck bluetooth ope cover phone cover said your phone ni tie bia ope iPod ana protector phone accessory bie hian bia no wudi sane heya kejeti adeseman heya baby a Dr. Caesar wono ne hwe ni mu pepepe simple plus for wa na abegina kejetia kejetia Dubai G2 ona opposite kejetia G2 no simple plus for wo unti bibia se afre 0244 59 0374 and 0241 709636 and now we wunya hepa plus pavi plus mosa uniado for we enomiensa ebenage for na dia basa enwi bodwuma se eneme no ka say yade bia wura wo na wo ye wo hwe na enye yi a bowura drugstore bia ebe wo mu na kope hepa plus pavi plus mos no bi na onua ode abobo na sene yade na hinta wa ye obia no ebe firi hwafi ama ho atɔ enjiremu bi a wohia bia no ye number eye 0542 sorry 0542 77 8572 and 059 13 67898 eje Peter Herbal Center sabre de Lake Road Feyase Pentecost Junction and abehu papa awo papa ono na ye awo ho adwuma no awo papa no nie osefa yefunu no beja no obeye mu adwuma ma menu aba onso otumi a obema se mfomso ni firi wo obemu aduro se wi ya wo to nche na yade bi na abekọ oso abu na aje ho anyi a fabra beja eja Peter wo be pam yade kura ma ho atọ eja Peter ba so pne bi da so o take fm front desk ya unya bi na odi dware a honam no ani etoso papa ni number eye 0543 36 9993 and the Volta Real Limited for Yansu Tunsu. We are been a walker say we Yansu pa dia mention baby or no more Nimusio too. Ewo Ghana ha Volta Real for. One man quanche for be able to na problem abemua. Freyen ye besie ne kama so the amount. Your office no 100 buy main office no wo okota chima sunyan ene do ma nyina ko bisa yase a wo beti adwuma ayebo. Onum nanimu tu enti frɛ wɔn 0244 299520 and 0266 43 2210 3p garlic mixture ni yepi work natural health for the diaba onuado for se unya duro we binom eboa me mogya di afurusane kama wow pressure wosoro cholesterol wosoro immune system nya dwuma ye to de bi a wa ho no waduro ye 3p garlic mixture eduro ye to apete ba bia wo benya bia to anom na wonom we baboa wo de ye wonti ase no ni pi work for nkasa e wo 0248928824 and 0201 000021 enye no eja kwa me na wi yi mesrew